ababa beto dwa se ya kire nipa baako de waye ye nyina da yatena si emu nsama hodo ye de besom Ojefo bosom ne da na toso nwotwe no na beto dwa atonsu ginya hye ababa wana asini bi ya wone ne mma miensa eja kasie bi nam so ma woto no nanom onsie do no abusuafo nhyehyeye mu anu ada na wokra wo mo ejam mo no twato na eno na aka hu bi ensem bi abusua no de atodwa ye de besom akwada ba mu a ya wanya emfie no du baako aba beto dwa se wabinsuo no yakwa hu akwada ne mu ewom na yefiri hono mo ane adiani echirem ewo atifi apo yefam wale na no memenda na oswafo wo no hwe afisem so ede nsama hodo beto dwa wo che se sebre de curfew ana wonom de be ya adwuma waso ye hono no nsia na wada na no nsia wonom asore eno na ka hu bi na adehye bi e won potam ho nya bufo kese sebre ka sai de atifi apo yefam oswafo a wo hwe honom wonum ato ahye ne so na de asi akire ye de besom kase boyimu afofro bebe kan ho yatena si aboabo no ayade bramo yemfa seda no ema boafo bo echido mansam no yade amamo eche international wose men kan kiro se bebia wo bia obetumi ne wonom edi dwuma ma na yeye obi de wo ka wanya na adwene so obetua se okoye insurance wo ye se wo tu kwan wo ya so akoto asase transaction bi na akoye na so akwakoda ne kadan mesrawo fa be na H international wo begina mra so wada kan nyina mama nsaka wosika wose alternative dispute resolution ADR no so ye bi ensase abusia mu ntawantawa business bi de ye bi a wose di partner se wo kan de ye tru ye no ne nyina H international ye bi wo or organize training na hodo ema public na fee private sector sa hodo ni nyina mojuma for training be na mo pesa mo organize de ma wonom momra HE international ya baby bia kama pa de amamo wudu kumase ha de amedia runabout na so wa ya be asafo VIP bastam na no ma mesa wa plaza wa first floor safi bogoso sunyan na fee kofodua e wonyina ya wa ya bo adwuma ahoma no ye 0544 141688 and 0266 717101. Ebushia shane nshuma me se the Marvels event. Wamo na wo ye program bi na de dan wamo a wo ye de koni ma ne tiapo program bi a wo ye no wo betwa wo surprise no aye bibia kama enti say wedding decoration, funeral decoration, birthday decoration and na say program bi a wo ye bia na no vast day wo ma ye fi ha ye fe kama pa the Marvels event and ye kan fo e dia ma wo mo event planner pa wo coordinate e direct e ma bibia e kama wudura no manye station wa e hwan ye wo wudura no manye station wa bi so bia se wo pedi Marvels event wo mba kire wo ya homa ne nsu nie e 0245 628485 and 0539926464 Vitamin canonia no adwama so busuan pebinom anonia we na nuanu ahodo ahye mu ma calcium wom omega 3 6 and 9 eboa mofra mo nyini ye wonwede ye fe sanso na mpanyin so saa caffeine sem bia nim obenya choco banana strawberry sanso na soya milk drink no vitamin can di bia ba ya obenya bia no mfinhye duo no yente won ho asemoni bia ya wonya no ne we bia ne o manyina konkan wose anka to sa pomoden ya ade a yenton e wo store enti so opese wo ho oden e ho nsem e konkan dia ene na wapa no ne papa e dia gu mi no so aboa ama pomoden ho nsem agina yi enti awiai vitamin can no ne kanfo e dia ma pebinom na moa na ne o manyina enkonkan Nyoma kweda Roma nebo so yasre na wiensem ahodro ni nyina de atumi akenkan ede amamo asomfonom ne yemienu midin mame adwo nyantatando meni abrewa ba kofichu mesi Afrika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi asem na nya ba ne senti ensam ayaboabo no awiabre yade bramo sekase no yehye ase etiefo beka ya na wotwetwa mu ne ebo mamane se abato komisa de nkrata aba wokyere se Council of State wo mu amantam ahodro ni nyina da ye beyi wonom no makwa akotu mampanyinifo no ene amantam bia ne bra wo beto no maba na asante mantam na wotwetwa mu ye kwato wieye ekodane ma abo nsamtrofo aye bro wonom enkrofo aye keka wo mu table wo mu chese niama de wo mu ye bipa e ma komisa ne de nkrata aba ya wo hwe se enadwo ya Valentine busumi ne da eto
so edu enso na se nedwo ye san to ne biem na baby aka ne wo to ya na ya regional coordinating council no sisi a won masesa na wo de aba prempa assembly hall ena no pen ye tre se empanfo e de ne amegu akwanmu abato no enche biada won ma hyase kura dada na awiemu ho ya ba bekenkan kase boya ena ne putupure beto dwasa ya chi nipa baako na no die yom koye ya wo bi so kwakwa en tintin timi akwakwa chi nipa baako bone ben wo ye die ne si ho pote o prempa assembly ho ye kwa hwaso na ye ne amane boni professor kwakwato akwakodi nkomo na de eba ye ntia ya chi nipa baako no wo de mu amane e de aboy kwa me otemi nka ma he Adwa going mu ye wo prempa assembly hall obedru ha eche war zone eche se entokobesi no asoma abambofo ekira politiko te omunko bia hono nko boban nina ene se abejeku a wo metu Ghana mampeninfo mampeninfo bia ba o sa batru komise ye hihye na o twa ba mantem bia no oyi onipa ba ko a wona be ko abejeku no so na wone payment na ho dum na ka bom na onmeto mampeninfo na Asante mantem ha de no se de kan ache mu no di kan ko so na msuko wi ase e dane ma bontine ana mpenifo ye se won na be sa to abano foforo de senti wodi eba prepare assembly hall adwa anafe bedu ha no na hwe apotifo won akodia ni niam a wodi adu ha no mo a na nya asem kitwa na apotifo ko ba ye no ba ko mu a omo die unso ye memma bubu masumu delu sharp magic to de ko police anti-robbers no edu hapa na anapa no no chese abato no ehwate ye kata ogusu a oto abano ama no so nan kan sambo di ayeboafo ne dom awo prempa assembly hall ho no mo a abato no gusu ko so wona ejine bie ya omo egusu to abano be tine die won enyanto abano ewie na ebo abaso no nkumu eba no a ana apotifo wa hanom aye se bia ho bu ho no mo a ni kwan so manfo egina ho no de senti no wonum aye se wonum enko machi ke bra mo re so manfo be ko machi no ana mabru binum aye se onum enti ase a ekoye pinche na adaba na nya sam kefua mabru bi ye so me post the boni na post for ntwa ma wo chichiu police anti-robbers na eba ha no an kuma ye die ko e Facebook line so check 102.9 FM so ya passage one ma obenya mfuni bi no ma he ya banche ba ko je nya ni bi mo ye se obe na masemo ni apotifo no ko wi ase e apotifo no bon pa bi no mo chiro check e mu a won e no ekọ police for ma try o chese obe hwemu na ni o semra be kanu ma hwe ama embra no akan na adwaempre ya ni ekoso wa hanie ni wa de so say Hyundai Grandad ba tinkin bi no eba na assembly members ya also mo tu aba no ebi ewo mu na on si ya mo sha fi say o mo to NDC on national anthem na say on party anthem the NDC party no mo sha say so mo to na NDC chairman no wa Asante ha ura na ko ti Andy Augustus ana na ji o mo ni mu a mo do no eba ye yani omo himani ya ana won eba ya wona also mu remo die o ma remo sabre omo fa hihye ni mu na onum atumi apakoto wonum aba ala pa ba sabre mes die bebre no aba sabre du mu a yes emu apakoche ni NDC assembly members NPP assembly members the supported NPP assembly members die do na ba o ma to ma ba tina aka ofa omusomi NDC for no ana no mu twa mu sa onu be ba ara beto aba omu ke wa hebu se ba sa be gina ba semma oni ne si ya na NDC chairman na akosi egi mu a wajo aba be wem ya ka sei afei na abambofo ere obria publicate plan dia dan se se obotumi ato aba no bi ansa no makwan ama wo ewem eto mu ya san sie no beto ewem nempo omo ba ba wem no enwo kuni agenadwa na enya asaketwa enyi ade ko so go hono mu a oni kwan so owura be no to aba no enso opeso force wem aposto okape
na ayɛ maabɔ ɛna dodo ne anakɔtwe pinkyɛn no ɛde ba ne nyinaa nkɛmfoa no ɛde ne adeɛ kɔɔ so nsa bere deɛ akɔfam yɛ apolisifoɔ ɛhɛ kwana no ahwɛ sɛ wɔn mu ɛkyɛ pata no ɔde ma wɔn nwuram na wɔn atumi akɔakɔto wɔn aba anɔpɛ ɛntɛnɛntoɔ bi ne baeɛ wɔn ayɛ akɔnyɛ nwuram ɔhɛ a kane no anaa ɔde ne kan kɔɔ yɛ mo kɔtɔ aba video si adeɛ ɛba mmɔntene soɔ no yɛwɔ education former education minister Dr. Seria Edutu na wɔ hɔ bi anɔtɔ bae nso ɔnum ama na nwura premises wɔ no mu a wɔntumi ankɔhɛ deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ bi kane deputy education minister Papa Kizzy Yakobai ɔno nso saa wɔn ama no nwuram ɔnabɔ Kennedy akɔpɛ Japan ɛbɔ anan ba ha no deɛ wɔanyina de nso bɛvɛm ɔbaa ɔhɛ deɛ ɛkɔ so na no ana ɔdane n'ani a wɔsan so ɛkɔɔyɛ etie kasa deɛ abato no gu so ɛkɔ so a kɛmpɛ asabɛ hɔ inside hɔ na ɔhɛ apolisifoɔ ne anti-robbers gu ha no mu a deɛ nkurɔfoɔ bu sa no sɛ adɛn ɛtɔkwa ahyia santimantim ha anaa nanso nyɛ ntɔkwa yɛ council state abato a ɛkɔ soɔ no ɛno ana ɛne mpanimfoɔ nti ɛha no mu sɛ ɔma bɛyɛ deɛ wɔn bɛto awie akenkan na asomdwefoɔ na yɛhunu nea ɔbɛdi nkonim na afei yɛakase adidi aba no som atiefo tech afam awie yi na yɛbɛnsɛntwerɛfoɔ nso wɔte kane no ntwerɛfoɔ bi na ɔkɔɔyɛ nkurɔfoɔ bi di wɔn pablo na ebi na wɔhono pɔtɛfa sɛ ɛbɛgye nyame adom bambɔ no bi wɔ den yɛbɛsina deɛ ɛnya ho sɛ nsɛntwerɛni biara ho aka wɔn a ɛbaa nkyɛm no deɛ ɔnya tindikate fam accreditation no ɛnwerɛ mu a ɔnyɛ adwuma yɛne yɛbrɛ akyire no deɛ yɛne aka fo n'akyi a yɛnhyɛ gyina fo n'akyi ti amanfoɔ ni agya sam na kyɛ sɛ de sɛ pie so wɔ inside hɔ ma ɛgyina no mu a ɔhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ nyinaa ana no so gyina fo no a mɛtumi hwɛ deɛ ɛkɔ so ne mu ama ne bɔ yɛde brɛ mu ɛkyɛ apolisifoɔ kaafoɔ amanti wɔbɛ sababɔfoɔ nsɛntwerɛfoɔ de kyapo champagne dodoɔ no a wɔ ha no mu a yɛgu so yɛbɔ frɛ ne ahwɛ yɛbɛsie biaa no yɛbɛtase ne yɛbɛtumi aka no sɛ adwoa tension wɔ mu tension wɔ papapapa yɛnyɛ asɛm kita ne mu yɛmpa ɛbɔ sɛ ɛbɛwie no na akɔ akɔyɛ asomdwie mu na yɛbɛdi nkonim no bakɔ akɔso Ghana man sɛdeɛ mbra no ɛkyerɛ Mami mo bo modi anafo ani di akyire de beto fom bia da wo de aba besom ya abusua ya mani boni professor Kokoto and then the Prempa Assembly ho and Council of State election na fie de amfa kwa CCBM ne mom ya da ba Prempa Assembly ho nipa ba ko ya wo kwa nchinchin sama no pay na posifo akye no a wode mu amane abesom yin enya na ye firi abato yin sensemu na awehosemu a yesiye ojefo bosumi yin da na etoson wotwe atonsu ginya ase ye no koya awehosem kase pa santemantamimu ababa wa nasini ya wonya mfihye aduasa miensa Linda Ajiman one ne mamiensa ka ne ho ejabrani bi to won dan mu ewi ase wonum nyina nipa nan woto nanom e won se do no eno ada ena busua enhyehye mu wopɛ wɔm kura brɛ na wo jam wɔm ne twato kura ene oba yen Facebook ne so a otek 102.9 obehu videos ahodo ni nyina efunada ka 9 na enya sam ketwa o hwɛ bema ne yire ene ne mamiensa wonom afiri atiasefo asase so agya no ene wani bonanimu a ne so na ba saa so ena maame a wo ne ba ono ne ba ne nana no miensa omo so afiri mu no omo so ne mu ba bia na enyeye ya na ye hosam kase pa no ada e wo ginyase a na enya asem ketwa ne no ne ka hu bi ena busua no mu bi e kire se efiri bra asem ni si ye bepem ne de nam so pote kofa agyayi ba ye no ye hunu ento mo de adesre ana mo de to bamba adwumaku ahodo ye wa santemantam ye nimu se omo nhwe no mo nyehwehwemu mapankosi ase na won hunu de cropot ye nam so ma agya no e ba ye sanse omo de maso toto fom na omo hwe ba ko ne mienu bi a ase omo ye hunu se enioma bi akoso wo fom ento omo sere mpanimfo so omo nyehwehwemu no mo hunu de cropot ye nam so ekofa agya no e ba ye na bra busua ne kasa no mo ma yentie nsem bi a wonom de tudwa na me wo bosi Saturday anopa e no mo frama no pa be 7 say Linda ne mashe in fact utia me yankasa na mentewe enti omo sa sane e ma me na misimi ntime hwe na mbusa se kwan be no fa so hye na ye me ma me kitu aba na frɛ no sister so wa hye na me se do se oni ne menyina e wo de ma hye na me se ye da wo si ye si jatu na mbusa se ja no e ye di eja e no mo se e ye chana do e se ba ye na e be hwe no enti se chana do
ɛda no mte sɛ fi mu no enso ye bae no ye hu sɛ ɛyɛ fi mu no efenti ɛyɛ mama sɛ adenti na mo wetimi pie na wono nkwa ne mma no mo antimi apie enkola miensa ka maame no papa de oni ha oyɛ adwuma wɔ baabi ti papa no kura kyerɛ sɛ oba ne frɛ me hwa na adum ti na ɔkyerɛ sɛ ne yiri frɛ be 3:30 afɔ ne kasa bɔ 4:30 ono onya aka no frɛ ne yira ti ne kunkura bi sɛ enti fi obi ani hɔ ana maame mo no ma mo hye ani ampa enti ya busia pani so free ekrom ɔbaeɛ no na yɛ sɛ mkɔ ne de emu no kɔ ɔkyerɛ obusia doctor yɛ sɛ ma yɛ ma ne nkyɛ ani sɛ nnɛ yɛ yi yɛ nua na yɛ sie no enti ya anti bibia wa anti ne yale anti we yɛ te nse Linda ne ma me nse nyina hye enti anya boofo bia amwa na nyina mfu da ndie de ne afifi sɛ bia yɛ nya nipa ɛboa na de asefim ati sa sɛ de motie ne sa na tie because the Saturday no anopa miti woni so na me pentama kodo nti ma hwenti me yasa me to data me yewe ya me dru baby a me shedwa na me wa akra me shedwa na me ba ko frɛ me sister nti e kire na me te o ma me voice say ye nua ba ko na me te ye nua ben sister ba ko so ya read them nti say bia o no wo say Linda na Linda ben wo say anya me Linda na Auntie Beba Linda Mama na sinam say Linda de e dey na ya no was Linda ada ye nim say gas o say ye di o Linda wu Linda tumi ne machine fi oni nipa ni ho e ho de obi nim yes ebi say gas na hye ebi nso say heater na me de em wan say heater e dem de wan say heater e na da no efie no school wo mo akwafo obi awo ne so ne de enti eja ni to mu na oba bi oso ono adokun wo fie ho no enti won ti se eja ni hie na ofiri okobo ni kura mane a ho twe ne nneoma no sabro ni tin ko mu buda na cha gomo ntumi anse bu nkwala no amaye ni nua na wo no ne nim nipa wo tu no amuni na akopon kwa na betimi a kire ye de enya ho na Linda akọ so ngoti esama nkwan nipa bi oni mu onu bia obeto Linda eni ayetie yi ababa Linda na busuafo na wo kasa no na nura na enya asem keto akura mofra no sikufo nyina ba bejam wono mo sanso na Linda na dwumayefo ne classmate eni obi a wote asem no ye na reho mu nyina bai e bejam wo mu de twato okra busua no nso edi nsem wei etudwa na yakwokyra se eno ewo swami abato empesua no eso arahosem bi efiri ho eba ni nyina da ene sa kwada ba mu a ya wanya emfie no du baako adehye kwa hu se owabi ensuo no akwada no edem na adehye bi ewo ho ebo homoden ekwobo assembly member womone no edi dwuma wo ho Era Joyce osei esibe na honorable editor dwase wabra womokwae no Nessa kwada 11 years no waye Awurade edia enkofo bi kire se wo mu se woda nsuo ni mu a wafiri mu enti sabre ya ka se de wo makwa yi emu no ede afiri ho na wo makwa aposifa wonom ewo afrancho amane ema sabre ya ka se ihwemu bi a ese na efata ewo akwada yi ewo hu no wonom ahyase a wonom eye ewo ehu de yate ene se konfa no che aban aresabia emukurabia ewo ho no eho na womo ede akwada ba mu 11 years yi na mu akwakwasha hwehwemu eye eho adwuma ewo hu na ne nyina mu no honorable Joyce osei asibe wo kire se sede ye womo ti asam no na sede omkonwu sa akwada 11 years no wawu edensuom no na ehu benya so bakwakwaba aposifo amane na ka ho bia womo kwaba amane asabre yi nhwemu ekoso ewo ho ne ne na di nkomo de esi ye nyina da watwamfo nyini ade amaye mumientie ensemu bia wode eto yanim etisa anope ma ye ready kra me committee ni ba ko warrant de ko I from me see for man na me kuro frame say okoro ne ka akọfa no opposite side no ka watch opposite side on say obi dan suo no a wo na me ma se me ba ho so me ko ene no kore na me frɛ crime officer afrancho no ka yam say wo frɛ police station so me call na police ne member me ko na ene police by na me calls ne ho ne de na wo butu so na me hu text no the police by na mo dan ne ho say bema into the Banti, no Cassette, and Abba Confa Noche, much. The Ebedu one, no, you will say,
Abrante ba ko jina wa wo su e bi san sa da no so woni ni nua no for 11 years according to ni nua no dey also 11 years ni din ni division ni nua no say o division but o te chira ase ho a ni nua no say o mo te chira ase ho no ma dia me nim ni say obi e will like after 48 hours the rival must is in 13 and we den but we are flexible what din e flexible to say o to mo da say enra anadwona na sama pay because body no emre said na a dominant abebu ho no no and when I want to nya funu ho no ko kan kire na nanom so the first thing is security so I rise to police station and call police for if much eba so from there no with me like teacher say hene then na wada roma de esi won pesu ahini e fi ade en kan hwe ntre ho bia abusiara wasamwa esi akwada 11 years ba ene owabinso ni akwakọ hu se akwada no edem wa wafrimuo emamane ena ate se yekotie ye ne se sediom kwa na akwada no waye da ho ene ni esi yenyina ene watwa emfonyini no ede achowe ye gina we so na nsama hodo ni nyina de esi wa hasamufo ofa John Entwibo siakolabo na bedi ache na nakwadwo apia eja sam papilo wonu nyina yon mafamu de papilo krona ne bebo ye chidom Facebook ne so no ima na face na mani mozi ada ma bebia wo biada unya bisha ya somfonom no ye mienu midin mame adwoa nyantatando menin abrewaba Kofi Chumasi ansa ne be kono birthday ba ko ewa ha happy birthday we ekọ ede amafredua agimai Kelvin we are disuani ewa Mampon Technical College of Education we every Boston was say we show happy birthday awoda pamunchia enko emauni akabia wo bon hompa ye rade mfama we no akwa ya woda idie yesere rade nkwatentia hodin wom edema Kelvin enjoy your day happy birthday to you abusuani nyina so so mama woda pa yesere se rade be bon homba na akwa ya woda idie happy birthday enko ema yes sorry so mama na ya Krobea Asante Asem Beba Dabi dwumade ni akabia da wona na pamfu wonom ede atroso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Anne, say nam sa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixer, and what do you swabba? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, and 2 malaria and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawa in fear to me no count. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Crato Yatu. Order for Mammy Missa was sembio. The Baina Ope Bresse. Okoisho nipedriamo. Said you nipedriana qua. Na who density. O bro o sa. Cholesterol and aside do a womo or blood group or genotype so ye AA, AS, and SC Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say and Jamu Bia Bramian chain my yen shemau car cry a day bumpo a brano ye the coffee tem correct be bia de ye na ye nipedria ye de ne coordinate ba but what ya say we shemu and tentem na bibi siewa ye hunentem yetimi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Bremai DVL ne nchen pe osekodwe area wa bibi ani amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixer to 2 malaria and asakura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. Share, we Hepa plus husband.
Ye de wa Helper Plus husband. And the also we Helper Plus wife. Na abano. Helper Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. And Helper Plus nyina. A pin for about more manufo. And kwada we mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG Edwin Kratoya. Asante mani Ghana mai empeni meshe na dia onyankopon enam kase hene nana mensa bonsu so ayedie enwanwa nana mensa bonsu asi ultra modern police station and health center wodi ato no ani mame the late obapeni nana masewa ye bodwa data abie police station yi eni obapeni nana masewa health center ya no edafiada musudie mu de to so 29 14 February aye Valentine's Day awo kase hwa anopa donkru ken abaimu mpanifo ahemfo ene atitiripi eba special guest of honor aye his royal majesty Krobea Asante kotokohene otumfo se tu otoso mienu wo mu eka ho bie aye IGP Dr. Akufu Dampare oni aposi fo mpanifo pi Asante mante musuafo Dr. Frank Amuakohene Asokwa MP Honorable Patricia Apiajea osaye deputy minority leader health minister regional health director nananuma ahemfo ene ahema pi kase hene nana mensa bonsu adua na piesie ne mpanimfo se bra na beka won ho na yemmom emie kase police station ene health center ya no na nyefe kaise ada no apomdim mpanimfo be ye free health screening onye hwe enti brabi nana mensa bonsu ana akofa ba o yenso ni mu na yempia no. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobea nye, Krobea 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Adani muguhura aye ne na senkam. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi. OTEC nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no wo ye modwuma. Wo munyina da papa. Mo won ahode ni wo modia. Eni se ame no kasa no bai. Enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye. Wo so wo dia sene ya me tinya tia to obrani ho hwidi. Pata ya kede na ade ache na ade aso bi. Ebi nso wo mo so. Na ni asem wa dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Enwo no tutuo nso wo mo mpa ba mo da so busua ye waduma. Na papa wo die ni kense. Ye kan sha ayi ni na ade nkam. Bo wo mo nyina ho ban ebi dia ye tia. Mofrofo enyanka papa wa yibi oteki mo nyinkire ne dmanu tumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yene ne na ya nekrese wo mo guye ni mase nyesa na mo tie o mo ka se adwuma na mo yene emra wo mu obi ani mase ne mo yeyo kataye na ya na mo papa nka wo mo fi sa abre do hwiri kopum bra odo obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibi atoye no awade wa ho den tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni monyamo adum ni amen aja nyameshira OTEC 102.9 FM ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyifo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkira se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se obawe na ye wodia na se
wohwɛ ne tu ne ne nofo ne nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ oba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na ko ane sɛ wonkɔ hwehwɛ awere blɛ no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da rade ase yɛnso da ase me twantro antu me yere so me kutuo me ba ɔba nanim ya misa ne sɛ man kutuo nanim a ɔre ne sa bɔ me sa yam sɛ ɔre madwuma ma me so ante free hɔ no mu no me ba ɔda de na me yiri yɛ no aya papa me kan na da o mere ai ɔyɛ great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mere akɔchi apanya ofana de mu abekyerɛ me ɛwɔ inside that means no ahomachi wo apanya me se machi no ani enti nyama bia mere ye wo fie hɔ no ano odi me de ne maka sɛ wɔyɛ na sɛ mebu anjo wo na wo yɛ ne falifo na me de asɛm na betu wonim sɛ frɛ no na tu no fu na dia wo yɛ no onya ya ɔse me yɛ kɔnkɔnsani Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM. Ernestina, the pride of Ashanti. Do you respect your husband? Na fe dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se. Wa wale me. Woni me abresi fie. Wodi dina hayama ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama mbisa wo se ha me ne yesa ama wodi dina rent na wo ka kire me se wo so antenam na tam so ana wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi we hu na asam wo ka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire wo kunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me buano pacha me buano pa enti obekoto wanim okoto ye o ma ne tene ne nsa na aka asa wo de na adwuma ma no ye nti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakwa gidi yedi yakwa honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu adwuma sai ye me ya na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra enti se me da na bibi eba me ma adwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free yam nyina tia paasofo nyina omu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de hu na de me da bibi ba se menya aduwa mitimi ye kwaya wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pacha ile
wiei yɛbɛma yɛn ho aha yɛbɛma yɛn ho akwaba na yɛma yɛn ho yɛhyiahyia aha ɛyɛ OTEC 102.9 FM sunie ɛna wiei yɛhyia bio na nadai yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no na ɛba abɛsom dwumadie a yɛdie da biara da yɛka de kyerɛ adɔfo atiefoɔ ne adehyeɛ sɛ yɛde sua deɛ ɛberekoro na mu no yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛnɛ yɛ dwoada ɛnɛ yɛ bosomi mienu yi ne da ɛtɔ so dunso emfimpinu ne aduonu nan mu ɛne ɛwɔ yi awiabere yi yɛhyia sɛ yɛba abɛsom yi ɛyɛ adesua ɛne adekyerɛ ɛne yɛde ba abɛsom wɔ adeɛ baako ɛsɛ fata sɛ wɔhyɛ ne nso ɛne sɛ wokɔto so sɛbe sɛ wobi tu ne nanaafo na sɛ wo nso wonni panini futufoɔ paa woyɛ din na wotena se wonya adagye ɛde ma wo ankasa wo ho na wotie nsɛm a saa panyinkoro no wɔka de kyerɛ ne nanaa no na wo nso wafa bi wode ato kotodwam wode abɔ wabɔsoa no na wode abɔ akyina bi sɛ wonam na wokɔhyia saa nkwanhyia no bi ɛwɔ saa kwan ne so a wode atwitwa agye wo ho enti ɛna awia yi saa ɛpɔbɔ no ebi ne yɛde brɛ wɔ na wo nso wode abɔ sɛ bɛyɛ akyina bi wokɔhyia saa hawi bi a wobɛhunu anam wo nya wobɛtuo ɛne kwampa a wobɛtumi afa so ama asomdwie nso atumi aba medin de Krobea nana Yaw Asante ɛna awia yi ɔgye amanie ɛna awia yi apɛsɛmaka na nanie awia yi Krobea jata mene mapamfo awia yi yɛne wo nso ahyia ɛnɛ yɛwɔ Be Love Radio for Spain dwumadi a yɛdie yi etwagu live ɛwɔ Spain abukyima mu wobɛtumi ajoin ni show no ɛwɔ Be Love Radio ne so yɛwɔ GN Radio yɛwɔ Patmak Radio yɛwɔ Abawa Radio yɛwɔ Amansan FM yɛwɔ Brini Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ne nyinaa nso saa bere yi a yɛka sɛ ɔnom wɔ UK man ni mu ɔnom abade mu abiebiem dwumadie no etwagu ɛwɔ so yɛwɔ Kings Radio ɛne ne TV ɛno deɛ wɔ Paris France abukyima ni mu yɛwɔ Dache Hima Radio wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium yɛwɔ Sky FM ɛno wɔ Columbus Ohio United States of America abukyima ni mu awia wɔn nyinaa nso abade mu abiebiem dwumadie no etwagu ɛwɔ hɔ medin de Krobea nana Yaw Asante ɛna awia yi a mene wahyia yi ya no asan aka yi ahyɛ ne nso sɛ woba Facebook ne so ana woba YouTube ne so na wohwehwɛ OTEC 102.9 FM a dwumadie ni stream live sɛ woba Facebook ne so ana woba YouTube ne so na wohwehwɛ OTEC 102.9 FM a dwumadie ni stream live wada ama join yɛn sɛ wo join yɛn a deɛ bɛyɛ nie wobɛhyɛ mesrɛ wada wo hyɛ wi a mo amwo Facebook no o comment oba comment section ho na wo de wadwenkyerɛ ne to ho ma yɛn a yɛbɛkan no kama ɛwɔ afidikasi esu ama obi ate wo nka ɛyɛ a copy link ne nso fama unuanom mo amwo YouTube ne so no unfollow page no ano follow na afei ɛno atumi aboa wo sɛ on like yɛn so a like ɛba saa ɛbɛboa notification no bɛba ubehunu deɛ kɔ na wahunu deɛ ba saa brekro na amuo no basa bre bia ebeba live sɛ no ebeba wo nkaye nso betumi awuram obe join yɛn na yɛn nyinaa yaka bom e de adesua ne ade kyerɛ dwumadie no aba abesom ene yɛhyia yi ɛyɛ ɔdɔ ɛne ɛde bɔ ɔdom ɔba de akaba ya eja akra ɔho te sɛ nyankopɔn adom ho yɛ pa akra na nso so adom kro na menso ho ɔden ɛna wiei yɛhyia sɛ yɛba abɛsom sɛbe dwumadie a yɛdie yi yɛse yɛde sua deɛ enti ɛna wiei a yɛhyia sɛ no ɛyɛ saa de kodeɛ no a ne yɛba abɛyɛ wɔ afidi kɛseɛ yi so ɛtɔ de bi a ɛyɛ a manipa nsɔ wo nhwɛ ɛtɔ de bi a abrabɔ a yɛabɔ yi yɛse sɛ nka ahweaseɛ ni hɔ a ɛnkɔsɔreɛ ni hɔ ɛna sɛ wode hyɛ w'adwenem sɛ akoa wei deɛ wɔ suro me akoa wei deɛ sɛbe mehu ehu nti ohumi bi a obedwane deɛ
there is a time coming, there is a day coming, there is an hour or a minute, a second whereby ya saa kwa na wo de obu ni se da bia wosuro no onwane bio obegina ho na obefesi wo ye kan ebia wo wa ho odi nkoduru ba bia o ne duru brese wo fesi wo na woni wo gina na woni wo ye mantam to mantam pepa bebawa ho no betew ho ase na wo hunu se akwa yi ana se odi mi huhu dwani sabe se ensam aranko edu sa abre na enye akwa ne nko na nsuro obiew eno ye baako mienu enye animguase nko na wagu wo miensa edomu e won potamu ho a na nka huhu atowon so enipa so mesi na eba mienwane no sa abre no onu mu ahunu se uye tonturawa enti enei se wani di obi achi wani san obi wo pre bu kire se nipa no hunu wu a odwane a there is an hour, a minute or a second coming, you chase thy person will not go. Thy person will stand to face you there, and I'll be realize say unobia Krobea simni obade mo akra yanchia yeti fujina na nyame ase nanaji abo o tepa kwesi ase echia wa wie atene nkanche achepa agokra zabro shen koko munsu tio tene nkache idi bro nya ni wie nyina wabo ya shimache nanaji abo you have bought a share inside chair too much. See you na ye na ma ye you. Say see you no nka o ma ye kakra ma yi so aba o. Na no can say o ye na yapa na yi no ama ye ama yi nya yi nti ama ye. Say yi we so de Asem Beba o. Ti no can say yi fu o mobo pa because senka. Ye wa share ye pa ye ama ye ama. You know nti ye ho ane ebo afo. Sure. Akra I want say nsɔhwɛ ya ade a ehu na enso so eye eno na ma enipa bia hu ne gina bia sɛnea wotie ndimpo ye kosuku mpo a usua ade na ba abosome miensa a yɛsɛ ye de usua ye nyina ye ka bom na ya so wadwena hwɛ sɛ ebi ka wadwene mu ana sɛ ebi anka wadwene mu ukosuku na koduru afe no so a yɛsɛ ye si yehu ni said yesua na wetima ye ado na betima mo akɔ wanim sɛ ana sɛ obetena wana mu ni duru mfie bia wɔ ne a yeye saa ne tie wɔ nipa abrabom sɛ wo ye so hwɛ na wotimi gina ado na abahu sɛ ampa meye manyini ana sɛ meye obi a metumi ana mesipi esita o ye bema sa nze enka ne yenye penso no school ni emfa mfie na ekɔ oje se won se timi duru waso ba akono enti eno ne yede so wa hwe se waduri se uko school ana se unri enti obeto won sa ne sa e de akɔ waso no enti woto na se nuru waso a e kire se wunya nyini se uko school enti sa na ye penso no de na etie sa na tie e wo nipa abrabo mu se asem bi to na utimi gina na utimi eyi ano ana utimi ye e ma asem to di ama hunu se ampa de maduni de manyini ewo abrabomu senia etie no enti saa na etie nyankopon kra eso Abraham hwe se won fa ne banko bo afode ema no ebra okodu ya afore bo no wotwe ne sekan na nka wo bebo afode ne honom na nyankopon eka se afei na mahunu se wodome saa be ne nyankopon ne nante emfie bebre na enso no won ka se odo no enti nipa bia se ensohwe eba wo so a ewose utimi gina na utumi ekon utimi disunku nimu a afei na ama wo hu se de madunu de me sipi me sita enti yese ensohwe beba enti beba gina enu achi no eho na abon se wadi nkunim ana se wadi nkunim akra me da se me da se eja kwa me se bokode nana
Adom ahweye and so or the aka first 11. Sure. Sɛ ɔda sɔre na wo home a sɛ wotumi home nipa kasa na wote na wo kasa me nipa te a saa asɛm we mi se me nya aka da ɛyɛ akɔ nkotodwa anim na da wo bɔfo ase me de bia me kan no na wo sɛ okata wani a ho sure wani ase tokuro da ho obinim tokuro da ho wasum tokuro da ho wanum tokuro da ho tatia sua pa sɛ we ko betuma wura wasum sure ba okata wani ni wura wasum wura wahnim wura wanum nti wo sɔre a na de na ase ama obo ade good awiai ado Frank Nanado Shoemaker ɔwɔ anomanyi Paul no ase ɛna ɔse akra yɛ Krobea Asante ɛna awiai in fact woyɛ great Nyankopɔn tonko so ano ɔnyɛ okese na ontutu muanamo enso emfa ensie ɛna awiai Deborah Emmanuel ɔno wɔ Sahwi Fakabra Sahwi Fakabra for wow ɔse akra yɛ Krobea Asante ɛne Fakabra ton ɛna me nso me wa me hwɛ odwumadie no akra Krobea we love Utek FM Asem Beba Dabi na me boss ɔno nso wɔ kunsu kokote asua na Krobea on fa dwumadie ni agro ye koso abom abaso ene mo adwuma pa ene Priska ejapoma ene o se akra Krobea no abedwafo nyina na awie ye chiachia mo another beautiful day ene ya ye ready say ye ba betie adesua ene adekire dwumadie no ene se wo ba makache ha Priska City Fashion and Training Center ewe Kropon Pant Estate Junction na Krobea yenso ya bo ade mu hapa ye tie dwumadie no ye hwe mo Nyankopɔn tutu mu anamon so mfansie Kuma Isaac ene o se akra Krobea wada meburu awie ye mo aha wo ene awie ye no wabedwafo ene wonso ene atiefo no nyina ye hia nso wa ha ya yenso ye hwe mo King George ene o se akra Krobea ene awie fomesa ena menso me wo na nei ye bo wabaso pa wate ene ogoro mensan so wa asuonyunu ene o se akra Krobea ene O Ventures ene yenso ye wa ye hwemo Nyankopɔn tonko so anyam kese Ramses Classic Shoe ene o se akra Askomampon ena yenso ye wo Ramsifo yenso ya bade mu a ye hwewo Roman Father ene o sana ya Krobea I really like your shirt ene wo bato ase a yenso ya bade mu ha ene dwumadie no enso etwagu ene Suleiman bin Suleiman osi akra Krobea me ma wa ha Asante Bema the old man with swag Nana Krobea young soldier me nso me won kran pe tashi ene we young soldier me ma won so ha ye chiachia wate Nyankopɔn ka ho pa wate young soldier Odani Ventures ene o say yes suffer to gain that is it wa mra wuni Krobea nie na de empese me kan no wa mra wuni se nipa mra onni ye wo dwant bi ye ho no sandboard wo mo de ato ho eno no na sa dwant no na mra bi me share me kuri hati cheketekete na wo sha esi wani nipa hu na mkotena ho na me ye hwehwemu bi meni posi kura aka bom ekoye soup kakra wo sa adwent no na onomo de ntwreye sandboard ne ye de abo animu eno o matwre suffer to gain o matwre e de abo sa adwent nanim na de no onomo yo ene se wonomo fa nkwada ebia obi firi bono obi firi sirem obi firi epueye mamu anguna mamu na bia osua na mom abrabom ahohiehia bi ama na tutu na dafie so tie bia wabekuma se ha na o madada na dwena na o mde na kosa adwent no enti ansa na abewura mu no na o maka kire o entweye ye egu we wubetumi akan se woni makenkan a o se pen o se kan na mintie o se suffer to gain na mrantie ni bi ginam no ma baje so wa mra wuni ti wono mo kasa na o mo de adwen e na ne hye nkwada no trim untie bi e Nigeria fo ne e wa abaya bi abaya kokokokoko bi o sa abaya no na time a ye wura sa issue we mu o te de cham so ha nice girl o te
de cham so nyanya no ɔte nyanya no ɛhɔ na gɛ ne teɛ na ɔfrɛ me ɔga journalist me say yes you are the nana Krobea born is a Krobea say now I'm say yes how may I help you send him a who's why Nigeria ni what you want from me now me come and me bro free gum sabre koko ase bro for no basa no activate oga I want us to meet now I'm see meet where me meet where or see meet anywhere around wherever you want me to meet you tell me I take taxi and come now I'm see meeting is not necessary what do you want from me why you call me your problem be what unim na wie ye nyina ne se awura no nya akokodro ebe sediusi me yeah e kaso obi sediusi obi a se o da nipa no adodo no na wo guno no ahwew wo ye Nigeria ni abaya o Nigeria for my ya enuoma ebinom ye wo Ghana ha no ne time why because yakwa discover sa place na ono ne transport Nigerian kwada as low as 12-13 eba eno de wo mo ba ho na ono udru ha no ma mo kan suffer to gain ne mrante abwaje so wa mra wunni sana no de nkwala ne ye se wo hu se ne wi asete enti odani wasem we na etwetwe asem aba ebrepam me kansem pi e was ade we ko de akere mo ena wi arofo asem we wo manim ha oba de akye ame akra okay abaye ya wote anim ha yi ai me kai etiefo ne arofo ne ade hye mo ba tv ne so a mo behu awura no yie awura wi okay ne sane e frɛ ne sɛn dini de anim sɛ ya na mintimi awura bodi matiefo ntonka ipam chama obi bia ha ipa che fe me fia hawa afia hawa asante nkremo ai di asam na asante nkremo de ba ha akra asante nkremo ye wa ha na oba ye wose na ni hu hancho adan wose mu na mbetimi age me de ba asam wa wose o me ne krachi bitra ye wo mamu mienu ya krachi no nkwada no akwadin ho na me ka se me kwaje nkwala no a wose won fo mo mame bio empo de ye me ya pa atwa me yemu awo ne se obi a me de me ho de me ma se me de aduane koma nkwada no a obema ne yira wawa no se da bi omfa mame mfa aduane no emma nkwada no ti me kwa no aka nkwala na kogu dem empo mpese me hu omo enam so yo ene minim no omo sukuu mu meko sukuu mu ho na makwa kwasra wo mo na ho nso me de aduane akwa akoma wo mo okoya madam se awura efiri na ekro wo kura ukunu ne ba ne pa ne yire na ba be kan kire se efiri na ekro ya ma kwan e ma wo mfa aduane mre nkwala no ya ma kwan ma wo mehwe wo mo and was we di ahene ne ya sabe mi amanyi nsan abosome enkono na ma wo mema na wo mi kunu ho a ana nkwada ne papa ho a ense se mi hu wo mo se me ma wo aduane de da bi o mo pa kire sei ma mi ntumirika na me mfa nko Utek FM na me mfa nko dai Asem Beba Dabi bedwafo no na odimirika wode baaye etiefo be kai a ye frɛ bema no wo afidie so na bema no otutu bi ma ne ye pa ende ne nyina ye masomsem krachi na waka so bebo yedua wa afidie ne so no ono yira asem na ye kan etie watwa mu no ade kyen ye adwumaku a na woye mu adwuma no mpanimfo so krachi ne nsa we de ne ba sei monye no na Utek FM monye afidiketu a sebe ye no mokura yesuro na wono bekeka sa ansensem we nti monye no de mrane ne die bia no ye tamochi momfani no ye ne krachi no ekasai ne nkotodwe gufom epa achew afi waje tumu se nkwada no ba bi obia no wode ombeba wo se enne adwuei wode nkwada no mienu ebeba fie ha akra wei na medikai awrai okay awra wo wasem a wode ba fie ha na wo botaye pa ene sei kanope ipa chana me botaye ne sei me pese me maba me nchen because nkwana tete omo mfimo inka senti me pese me hwe me ya me ba o pese wa wunya wa wo ma me pa chana me hwe na wo hwe wo mo pa chana okay sani oba de kan ye no
ampani ampa ni nuane yampa na ano owura yi oba yanim ha na oba foforo a wanya no aka ho ya eye ne mpena foforo no one no nso ne bai da no no ono nso beyi ne ho ano ebe kire ne oma abaya yi ede na fam ewa abrabom obekire de ono nso fa ede ba beto yanim kire se su hyefa yemua se wuti asem na wantia ha ntia ha enya de pa da no owura yi de chawpa krachi ni nie ono nso de Eric ababio ana bio Erikadu Erikadu enso de chawpa bai kire se wa hunu de ka no oko hamu hai ti hamu hai no e ma ni free enipate biam eko aboasum enti okeka de okeka ye no a sebe wagye atum se eyensemmone ene okeka ye no ti wo pa ho chew pa tiefo chew pa bedwafo nyina anso chew kire se sane etie no ba bi e ka koduru ye no wa hunu ne se eya asomdwie enti enne osre se obeba owura ena wiei oba ya ekwan so be fidie no na kasa de do ba na kire me ba chame da as sanse oba na kaso hia ne ma meteye no na ebeka ho asem ha de anko yi nyina me gya to pa achew timi yese nadwo omuko school kra me don be ba ansa na yakọ to mo hyesa ya mrantem tika ho ne pa sisi mu a yese ye be bantem ye be wura ne ma frɛ no an watima ba timi de nkra na ba se de me kan na enadwo nkra na wa ha esi a wo de o manaba mpa chan sa fedie ubeje wo mu e de wono mo amama me no mpa chan na emom o de wono mo ma wo no nyese wu jaya ma no saa keke obeboa no na mu nyina amahwe mo ma mpa cho me de ono ni masetam na atena okay me nyo bi a metiri mo den okay me hwe me mapa me ni kumi ma ho sansa me yankasa me wo me kura me hu papa da okay ento me ni won kura ho ono de wonim but ase baby ono kura ntena na moa me am peso mo ben me mani banti me so me ni be kwa ne ho de yanko bi yaso me be bo mama ne very good very good very good se obi gina adwuma bi dinimu me say wo bo me din a ana o kyere me a adjective a o de be kyere me eye utekefem obi fra osem ba cho na Krobea ni na Krobea a wo ye adwuma wo utekefem no nie enti the utekefem becomes an adjective e de qualify me e wo madwuma mu de me kan wate ase sa nso na wa wuti hoi adwuma a wo ye eno nso adjectify e wo nso wadwuma mu se ne me de eye me adjective no nso de ye wo nso adjective ma kire English da o unse ne makai adjective oh minim adjective minim noun minim pronoun minim verb oba de unim de me is it English na we kan ma mi ma unu ba ka se unim adverb ka ana unim adverb there be minim pronoun so passive voice passive there voice eno so ye there said you unim na oka media minim na meka enti passive voice ye there okay enti wo a wuti hoi adwuma a wuwom udin bata adwuma nso din bataw na akeka nkwase asem wo radio so pa wadwuma mu panyimfo kyɛw sɛ de oyɛ no da no pa yɛn ne yɛtiefo kyɛw ba de ne me pɛsɛ me yɛw saa ɔna no na me ma wo pa wadwuma mu panyimfo kyɛw bate bache yo yeah bache me chia se juma dance mpanifo nyina Seko Bank fo nyina manager ni CEO any HR fo nyina people bibia kyɛw esan sɛ obalo ta de me yɛ saa ne maniama no nte na mama koma wo soro mo wantu wa frame ha enye bo apaye me po bi a chew obi amfa nche me oba ha yi sani ofre ha oba ha yi asem ne metwa ai etwa oba ha yi
wobi hyɛw dabi wobi kyekyerew dabi wobi bo dabi enti na wo se wo ma no na yɛ mɛnsɛm anaa sɛ woyɛ mɛmasɛm bebree nso a wonya asɛm ti next time yɛahwɛ ne yie awura sɛ nkwalaa ne nie mepacha ɛna wɔtrate me so bɛsɛ kum medeɛ nkwalaa ne nie adana wakasakasa ɛno wabɛpa ho kyɛw odidi atam mepacha nkwalaa ne nie mepacha nkwalaa ne nie mepacha ti wahu ma mepacha wani agye mepacha mesɛ mehu ketwa na mani agye deɛ na ayɛ no ketwa no mfimu nyina yi nkasɛ na ɔbaa wabie ne ho sɛ de na mekɔhu na meka nnɛ ɛnɛ de memie no ɔbɔ nkora ne te sɛ wei mu deɛ ntumi ma ɔmo mma afidie ne so kyerɛkyerɛ sɛdeɛ ɔmo teɛ ɛyɛ tuntum kama ɔmo hwene fɛfɛɛfɛ ɔmo sɛ paa wohu ɔmo a wobɛka sɛ ɔmo yɛ ntaafo deɛ wohu sɛ baako ɛkyɛn baako na ɔmo nyɛ atenten akɛseɛ ɔmo yɛ nteantea nkroa nti sɛ ɔbaa no koraa sɛnea wosi ka ne sɛ ne mfim wa yi nkasɛ no to me menhu ne akwadaa wɔ nyini a tietie akwadaa ɔsesa berɛ bi a obi nyini a ɛduru baabi a na ɔyɛ kɛse ɔwɔbɛyɛ tenten koraa na ɔtwe nti ɛnka ne sɛ sɛ yɛde ne ɛma wo yɛma wo bosome mmienu wode wɔn bɛba ha ne yɛahwɛ sɛ yɛwie bɛtwa wɔ mu pictures na yɛde agu hɔ yɛn nso yɛbɛhwɛ na wokɔba na nsesaeɛ abɛma na saa ne te a yɛn nso yɛbɛhwɛ okay enti ɔmo yɛ nkwalaa nteantea memeti wei yɛse me nkwalaa abirim abena mi ntaa sɛ na meso na meso o yɛse me nana ɛyɛ me nana ama baawia ne papa yɛfrɛ no nana old na old na sɛ ɔfrɛ me maame ɛyɛ ne nana na ɔkɔ na me hyɛ n'akyi a yɛsɛ na saa nana no ɔpɛ masɛm paa na ɔsan yɛ bɔsomfoɔ enti ɔyɛ abena yi akora ne ma me na wɔyi me de ne ma na ɔgye me kakra no yeyeyeye abena bɛgye woba na ne mu odudodo ɛnso ɛnɛ hwɛ me nam te ha yi twem langa atea donku me ne ma ayɛ kakraka me te ha yi wohu sɛneɛ teɛ no enti saa ne teɛ okay enti adɔfoɔ ne ade hyeɛ sese yɛ a yɛka sɛ yi nkwadaa ne mmienu ɛna wia yi ɛwɔ yɛn nkyɛn ɛwɔ studio ha ɔmo mmienu nyinaa hyɛ ɔmo suku ataade kyerɛ sɛ ɛnɛ yɛ dwoada yɛakɔsrɛ wɔn afiri wɔn sukuu mpanyinfoɔ hɔ ɛna de wɔn mo aba sukuu a nkwadaa ne kɔ bɛkɔ so akɔ nhyehyɛeɛ akɔ ama bɛrima yi ama n'ate ne ho ase ayɛ asomdwiem ama n'ahunu sɛ da biara sika sei na ɔde bɛma nkwadaa no ma wɔn mo de akɔ sukuu ɛyɛ ɔno ane ma sɛnea waka sɛ awura nim sɛnea wɔteɛ wɔ ne ma ne ho no yɛn nso yɛ de yɛni di akyire na yɛ krati wo ma yɛ sɛ bacha me me ma yɛ 5 sesi ana 5 bacha me say 5 me a me say 5 bacha 5 bacha ɛyɛ sesi a mangu bi mansa ate 5 na me hwɛ omo nti na me say 5 no de me a me hwɛ omo ɛyɛ 5 enti omo yɛ 6 and behind me fa ba ko nka ho nyam na me dabi ɛne fa ne ka ho still nya okra na ahwɛ no kra still fa ne ka ho senti na me busa sɛ yɛ de ne maame fa ne ka ho ate ɛne ɔba wo university kra sɛ nya ɔna ahwɛ no sɛ ɔka ɔma ate enti 6 ate no matter what oba de yɛ oba ate ba sisi ya nya abotre kakra why twentwen so why esi aguess ne so abande e wan hwe yi a obɛhyɛ da for so ama anyem ama wo ei de ewiase ni ba bi e kɔ na adin o ɔno abɛfo so ahyɛ da anyem ama wo okay enti sisi adofo ne ade hye sisi asɛm na ya asomdwe ɔbɔ ade just a minute on this issue yo akra sisi de maame no anya ne ma kakra America yes ye frɛ wo ha nye nipa na ɔde wo ba na ɛfrɛ wo sabre no no wawie na dwuma ayɛ ye de wakɔ court ana sɛ police station na wakɔ ye case etia wo suppose ni frɛ wo na sɛ wo ba ne ho ahinte me ma ɛnyɛ wo no na wo amu no nipa na wo frɛ wo no na amu wo ɛnyɛ wo no na frɛ wo nti wo frɛ me ha nti ma ɛkɔba asa no wo hwɛ ni ye na afei maame ɛsɛ nkwadaa no ye de wo mo ma wo ɛnanya baakofo na hwema ɛyɛ maame ɛne papa ɛne kabo mu ɛne ɔmo hwema enti sɛ ɔmo ba wo nkyɛn ɛwɔ sɛ wo nso ti wani na hwɛ wo ɔmo kama sɛ deɛ no ɔmo wɔ bɛrima ne nkyɛn a na wo kɔ hɔ a
na wo se wo ma wo nkwa na ye wo ya no hwe yie na nso se be ma no nso ba so obehwe ne ma ana won nso di bibi bre wo mo a wanka se wo mu ni ho kwan se obefa wo mo ana se obehwe wo mo memene da bi ana se na otwi bi weekends bi wo ho kwan se obefa ne ma de wo mu pie ana wo mkodi ne nkyɛn nansa na wo san de wo mo ba enye se waje wo mu nti no woni ho kwan se obehwe wo mo se oba wo mo nkyɛn enti hwe no so yie wo ho no mo kola no ko no so hwe wo mo kama na daache no ayense na wakra medisi ya medase eja kwa me just a minute na menya obo ho so nkompranche unye bi da odi e say patrio ne ya tu na mana monitor odi e wunnim de yeye nka o just na ma me na se na me titiri no Asem Beba di phone na me da mase pa say asem yi ba ye mo fi asia dodo mu ama ma me ni sa kan ma na krachi so me kan say me hye no sa asem ba ye fa kokko nka se bi asem sia man fa okoko ana gidigidi enko kan asem yes a entwa yi ti me hye say next time me fi akọ bia no bi be si bia no e bema ade bi wa o mene bi me fa oba no ho hinti na oba na yise no oba ye na o kan asem ahwe ya na o fere fo bi na akokasa tia no na me de me dem ase say asem ba ha mutimi hweso na mo kama eye kama pa aseda no kase na nkoma pa ye dem ase mo yenso ye da wase awura very short one for you ope complain toto me new sign na kakrai ewu teke femfia ha tie wo nkomodiem ene sene ye wo kasa no se wo pe kasa dodo a twitwa wo kasa so wate ota complain pia unya asam Epachio utie me Epachai se ya ye kasa nkurai omo ba ho enso sa te e complain se keto ne mfia yi nkrampan ada ya ukohu no wo ne so ba akra sha atade na te ho on fe ne ho enhwe se nkrampan wo ho ana nkrampan ni ho enti so yo bi a ope complain a ja complain oba ne be ma na ewo se wo yo oba one be ma wo na wo ye wo ho se wo de complain da bia pressure na ade be ma na se be ma ni wunne untumi nko be ma na busua ho so mo nhwe o mama wo esi enti ma sebe mo ne mema wo a mo di complain so a mema tri so a na mema na ma no ma ye ha ke bo mo so a ben kra wo no mo nte no menua no ma mutie me ma ne me na no munyai enye same woni ma wona same wu a untumi nko maami abraminta walu su me ne yam hyehye no wabre na ukoka kire se maame oba ya otiase no ne me woyi enti adaya me de nkra na eba busumi bia ahwe wo mo ana amane wo mo wanya busua o madwen wo fom na wo mo kase we ye yenuama enti yemmoa oba na ho be kire pa enti wo ye oba na be ma ne wo a one wa anware one wa jai kura susu mane pressure na wo ma no na so wu a eye won kon nkwada no omo be sanka utri so ne ukom wa na abebra hwe oma enti me makrachi we pressure Epachio na de sese wo ye no ukọ nkotodani mu kura ebompa ya ka ne mpa bom se be ya na dwuma a wo ye no ebekoso Bebo yima ne pa ene free na ekono san miam okọ adwuma na da wo off day okọ akoye construction na wokọ a bompa ye ma no wonya binye se be ya ba mema bre wate Epachio nti won so ko bre bi me bre pa u bi se obi abeka me bre pa me forces nti won so se forces no san fa forces biem ka ho Epachio wate se wo ye adwuma ben metoliki soup after wash ni nyina wa na aya na akofa wa yero ho wate Epachio okay owura se bibia ye kama ba so bibia ye kama one ne nkokun o dabi one ne nkokasa dabi se wo ye wo mama me wonya wo ge bio dabi na emom enkomodie bia eye wo ne ma ho nkomo wate ba cho mate ne mpena wo betwe de emfa ho dabi na emom se mpena twen no be ha nkwada no eno na wo concern wo ho a wo be resi wate ba cho mate okay dia na obeka akire tiefo ne me pa cha me do bibia ase nyame nhira obibia me pa cha ohene so nyame nhira o ma adwuma no nkoso pa enya kese nyame ma adwuma no nkoso amen krache dia na onso beka akire tiefo ne adofo echi nyina me da tiefo da adofo nyina ase
me deɛ me wadwen pama me ma pa na tiefo so nime omo ben me nime sɛ me wadwen pa wɔ me ma ne ho nso me nima de konti atem bi ma ne basa to obi o tem bi nime sɛ me deɛ nyankopɔn ama abadai o me ho pa me be ma mada me ba ho pen wɔ hospital mafo nime akenya se magidin obi nime de obi ase nso me te Kenya ase nso me nim wo me gane me no nim bu sɛ me gane me de on be kyerɛ wo ɛne sɛ fem de ma wan me nte da enso me te Kenya ase enso me nte da ne ma wan okay free na akoi me nso me hwehwɛ wase na ma hu sɛ wo ne ma wan no edi mu ne ma ana enimu sɛ enimu dia ɛne obɛsa ate yɛnka wai bacha mate onso ugya nkora no hɔ kɔmpra twe minimo bi a wagya ne ba hɔ na anu ya last week ya de see ye akora 3 years ɛno wagya ne hɔ kɔmpra twe ɛna ye yi o sɛ 1 week bi wɔ hɔ electric cable akora ne koko sob na chi akora ne ko no te wo dia wo ya agya nkora no kɔmpra twe ne nhwe ka bo hu ka be te odre okay ya jam kwan yankopɔn ka mo nhyirɛkyira mo dwuma so sɛ bɛyɛ a mo benya bi na mo de ahwɛ nkora no wate amen okay adofo enti yɛde ɛno na si yɛde asi na yɛnkɔ asɛm a ɛdi hɔ so na yɛnhwɛ deɛ wɔ yɛnim ha ɛnɛ dai sabre ya yɛkasa nti monhwɛ smooth transition na yɛnhu sɛ handing over ayɛ kama na akina semunti mu betwa mfonyini bi a motwa ɛde ato hɔ akina semunti mewɔ mawura ba foforo ɛwɔ manim ha ɛwɔ afidie yi so menim de ofri na waba ha yi de na kyesɛ ɔno nso de nasɛm ɛna ɛnam ɔbaa tuntum akɔ aba esenda ɔho te sɛ nyame adom na mpa kyɔse nyame adom me nso me ho yɛ yes odi de sɛ mawura mpa kyɛm de root die adujamfi ufri hin na ba adujamfi mpa kyɛm fra twuma kofo gya ne ba ɛhɔ na ateɛ mpa kyɛm na mteɛ na ufri hin mpa kyɛm mfra twuma kofo gya hɔ ne ba na mo bogo so ufri bogo so ne ba deɛ na de wa ba twuma kofo dua na deɛ na de wo ba hɔ papa de ba mba ha se ne sɛ meni abranti bi na etie nti empana twen na de ufri bogo so e ba twuma kofo dua nyɛ saa mpa kyɛm ko de ona first bema o first bema nti still empana twen na de ufri bogo so e de wo ba kumase ha esa bema no na bema no ti kumase ha bema no kumase first bema no na mene ntina no mene nyina na kumase ha mene nyina na kumase on na de ufri bogo so ba kumase de on de bogo so ndende ana mene nti bogo so no ufri bogo so ana se ufri hen me fra twuma koforigua e ho na ye ukruma ankasa ho na ukruma ankasa na mo mempna twen de uko bogo so ana mpna twen foforo san de wa ba kumase hey ani e wo twen twene de wo ya transportation okay adujamfi edi asem ena wiye nya botre ma wo ho kyerɛkyerɛ wasemu na mentio de na de waba manim da de mba se meni abranti bi ende ene tenai aye firi kwaku enti mene ne tenai wo kyemnya kwaku sadik enti mene tenai na wo ye wo baako wo kyemnya nsa na akwa ne de ye firim ene eja mekono sadi jo atoba na jamsa ne tena obade na mo da mu zide sitam sa ne tena me tena na nyinsen bem ene efefru ne woye ye wo baako ebesi baako na nan oyo ba afa de wo mo ma da sa menyem no ena on feskamba nya ya mekɔ no se o adwuma ma yayi na msa akoye na nyinsen misa woye enti mo ya me ba ma me hase no ana msiko me friend was minifie me friend minifie enti me kom na kyese akofa oba na ma me yi me nyema nyina afiri dem am den ye dey e de ba mfie enti me ne ba afie na me ka se enti sika ma enti so didi a na me ne ham so kakra na ja obi atena ba bi ma me hwe me ana
akwane de enyini ya se de owia nti o mo am sare ko to ma manim na busuafo anim nti me ko ka asase me kwa na makuma se o root jai na wasena be kasa asem na che on na ko fa obande ne ma wo yere eyi hukuru nam sesa ene ma so aya ade penti ma no makwa man kasa enam kama no yede etu na mbesene ko mi da akora nyina akwa mkɔhwɛ na da ne mo ya papa akora kam so a be ko be mfie mienu ene be bosome na akora nsɔre nante nti mo am frem sikoku akora ne yare me da ba find ni mfie o mfie ba find ni ho wa na ka sai be ma no se ba find ni mfie am se nti upa cha sa akora me na wo ne ba find a onim se wo ye ba find ummu no wa ba kwa ma obusuafo akyenare na wasa akwa ko ubim ama na sa akwa dan ba fan me do ba mfi na ba fan won fie in fact me re hoy ma fa na da be bia asofofo akasi o mudunsifo ho na me ma me kura na ma me so nim kura wura ba bi enyina ma akwa ne sole nante akwa sole nante wie ya afi me am di pa kankan na me da akwa ko tu school me la akwa ko tu school za be ka kire na sika so ma na no me no ba kosoa na ja na me sembe be hu se wo ba to nchen nti me no ba kosoa wo ha one hwan kokosoa me ne be man kokon on feska ma kra no nti me no kokosoa wa afi de me kwa no apɛ 1 million 2 million bi da e da ma me na madam me ne ma besene kofi saa na me da akra kokko chu school so na ska chopon sa ma am school akra ko so ne boarding oso me no antro uni su bentro ba bia ne ba bia no betene bi no ngo nti school akra ko ne boarding nti se me hwela se nya ya me ma akra nsa we so me ye de emewu enkam ho na hwan na de akra ne ko school ane boarding no me na me de akra ne ko ye wa na ade ne ko school ane boarding ana me je nkrofofo suton okay nti me ja fe de ma hwa na ekaide ebe me ne me school na akra ne ko na me hwa na ka ebe me na me de akra ne ye de eso nsa de ko ma be man nti me do na Sunday na mbusan se ko kuna awoi mba fi na oni ho na osinyan wose me fa kwa mba fi na oni ho na awoi na so kwa asore na me fa ne ko je onwa alaji studio ho na me see you na me de kwa kuja me ko na eso onwa alaji no na me fra alaji na wose me fa ne nya ne nkola no na ni papa bo ba fa nti me fra na mbusan se wo no so nam kwan so nti okọ na akọrọ nsi na okọ fa akola no sa tam na akola na nante mashina mana nante oku school da watumi anante nante oku school okay enti me ni ko school na ne bra no kokko fa akola no okko fa akola no enti wa am ku ma kokko sha mu ma kokko sha akola no am se be 3 months am ko hu akola ma hu ni yi enti me kokko fa ma de e se wo de ahometie ko jai akwada ni si ne papa so okay enti me kwa me ya me se akola me hwe na akola me hu ni yi me a me wo ma de bra ma bra ko me sa kokko fa ma de na de bi kura me ni bidi ena msa akọ se me ko fa akora wose me nim na msi ho a sa to no waja akora no ma ne yere no akọ hyen knan se me ni ho na msi ho a mo ne yere ne mmome alaji no so nya alaji no so mo mam kwa me fa akora no na me pa akora ko ma me to akora anto anko no ho ene bufu pa ena me ka kire mam na mam si me nyai enti ne Sunday ni week Sunday no asa batu abowra mam ne me fie ho papa we me ba mo ho na papa se de asem osenyan so man kasa nchi mba wuru cho de wo mba fani funu so nim na osi akwa mba fani funu pa na papa se wagim onim nyansa ta ma ka se akwa ne ba fan ne de ani to ande wanka nche so ba beje no onanti wie na afi na begina ka kire se udu obande wo oba na hwa akwa ne yanka akwa mba fan na oni papa odim papa tam rof me din na miniska metuma yidin na papa se mba ne pe me kana me bana ide anya yanka we nyina kan ide enka ma se wo abeji wo kwaku se no aba bejam be dimatam ene jambo shi na mkome kuma ba kono ka se mas ne de oba m ko ne mpanyifo na mdeko tuman no se wo risk ko kuma to yem na ebade enyini oba mefi ne nka be mefi oye obaba ti treatment odi treatment sa na mde akorekoye one ne yere atiti akwana masi akwana nya osa eda su was ken school eduano pa anopa tonumre 10 cedi ena oba ne de ma eyin oba no anti me kwaye no brenya na me kase me kwakwa hwa akola no me kwa da me didwa me ni okola na mama me ko tu didwa hyehye ne ma
e de ma oba no se obehwe me ba ne ya ma me yesterday na se edwane kwa camouflage into hana me ya Christmas na mitu kwa akra na mama me kache mama se onkonko hwe akra nye de e mama me kono hye ne ma akra obai kwam sa afre tompa bo nyina de man se obehwe me bai ade ama me ena obrenyem kasem kwa kwem bantu me kwa na da me ni dwanko ena me mama me ban 3 million ena me mo nso de 1.5 o ma hwan 1.5 me be ma ne ma no enso 1.5 okay enti me dru ho na me de ma wo mu ena oban ka se sister wa ba why ade pa me kwa me pe na me se me number wo na okra denta wo pe me ena o se me bana cassette ya na me so oba ye me ba enti twaso na me pa ache nyina ye chopa me ncheche hwimye de enkyere me ena me ba ne bunku tuge ena opa ge ya chew enti mbrechi ko na sika na me de ma no be ma nso mfama no ba nso mfama na ba nso mfama obia efiti oba na no a se ne o ma me nya sika ba ha abetia mama wa ma hu se woni afi wutimi kro sika de a ene sika fi kire kwa de uko school de afro mame no ntoto ho ne manye de emfa ma enti wakana mba wasi yo na mefre mame ena be ma nso mfa sika ma nso mfa ma no osisa ene oso no anu enti uko school bag oyi bag de ma otonton bag oyi bag de ma me ba no e de koi no akotam bag no echicha bag nim oba ne chicha bag no se sika na wan fa ma oso mama oba ni bi mama mso me de ni bi o chicha bag no so mfa bag mfa bag no makra nto from mam nti akwa ne frɛ me e ma me frɛ tata mo bogo so me kom sai nam nyanko afa na be wura site mu wura o nya network na mo bogo so me friend say on come mam bo mama ni sika on kono kwaje nko to ten provisions na o se ma aka bag yo na me se ko na ya be won sika ko to tama na nya man yi sika ntim bae no na me ye you know se ma ka sika msa di ko school na msa send this capsa man di ko school say wura school enti me ba no ko school no na me se de o kan nyina ye yi na me ko no pe de bi na me ko ma be ma no ma mo se ade a be ma oba ne be ma ne ye me gino ho amenti ase me didwa edwa me di kro bi so ma no so na de enti unda me ba no ko o se me ba na fo ma na pa wa chew na enti la ste wo sa de akwani se wura treatment mu sa enti one be ma ne de enkasa enti wo so one be ma ne kasa wie ye enti mo ha mo site wo root na te se na me nyame adom wo me catch ro and then the first and last warning omma obeska mommy ska bia bo me bodua o so ye de ya me ma me bani ska bia ma obobom dua se wo ma wo ba no sika bia wa dia obobom dua o be ma so ba Christmas on be yi ska ma oba na bi ma me ba wo de on ka se obobom dua me ba na me ska ma no de obobom dua na me wo dua se sei kwase se me na ko kache ma me no se ade a wo ye na enye na mkobo mama amane so on flop no ntrase ne yenkasa na yentrase se school de o se nyina ho kire wo se wo de akwakwa to school na free school apema freme anye be first ban na ho kire me se nyame adoma kwanya be ma ne nsem mo ye de e wo mbaka ne nyina entrase nyina ye ma ne entrase ni kwase akwande kom ene yaw be first school sa wo de afom sa na akwande akwanya wo sa ena still wo da so fom sa anti we de frem ne nyina entrase ma no asem kanya ne dwawo be ne bom abobom bia da wo de ma ready wo de bom bia nso be gira ma kwan so efiti oba nso na asem o ka chem ne say amma ka che be man se ne nkura ne yare na me friend ma ne be hyem kumase e ba gini yema e ba jimpa bo nyina am se ne ye ne kode anya wo so me ka che wa jimpa onim nyansa hwan no oba no be ma na one ne wo momi no ne yere no ene ne wo ka sei ei onso aka chempa magiminim nyansa se maka che ne kunu se obahia mbegege niema magiminim nyansa nti obobom dua de me na dase am se hey Mavis so did nipa didi wi nipa nkansem enti no asem na me kan da don betime bigina kas me no kokuma se bebia me no koya me akwaje ne ma nyina no omunyi mo kwa de me bran ye bom ye pai mo na se me didwa me dibia mama tompa bo nyina da show was na se waka to so bum bia me da so nsum ne begina me na kwan so enti me da so am sa frem ase bo ama ne se na oba na de oba so bum bia ayo ne yere so bum bia nenti onhwe na ma se so root mesrew men kama ma menti ne mo mpa ma akula na yensre kwatente ma akula no
men kama maame na obusuafo nte eduabo na abam de omuntimo odwa me se maame eduabo so nya eduabo bia edi bedi agro eduabo de mfa ni agro na wo ba me ti sika ma me shoka me ba me di dwam ni se me ba mama me krasa edi dwa de brew na ma kasem na okunu be ma ni ho una wo ha ba be si osuna mo na o ma modi na be ma na me yi ni maka che na wo afre me di matam asa ka che so bubu ndwa ni ma na da ase dia ana me gire ho me ncha me de ba be da mpanyimfo enti me kan ya na o se an me koma e ready be man so are ready ndi be me ko bia na me se ko aku ye ntena se ne enko me be me se aku yi ma frɛ me ma bɔ ma me ni dwabo ne be ma bɔ ma me ma ne nti se o ntena se me o me ntena se ye nka asɛm na ene de beda o tek fo mpanyimfo ya o mu frɔ de o ma o mu frɔ de ho bɔpo amo aba amo ya tena se aka sa fa kom koma ye ready no bi ka so bo dwa na onya mo dua na odi mika na se ejade wo se yo ekire duo ene wo ani mo adua me ntra se bekum to kone na wo tra wo awale na me so obi ku ama ma so abembo me ntwe makola ene o se na me fa nkoi enti me sa ba im friends ko akoi me ko tek ma mo se mu de ko tek ada se mra fie ne ntra fie nka o se chenchira akọ na me se na za de me de ba bedam na mo so mu na kasa na asem na asem hey Edio Edi ya mensem bibiri ya meka ho asem ebi ni o ebi na yi erekadu anya abotra okokeka nsem enze so okeka na no obetena ha ohu abeg dendende ebi no enti se be ma no se wo wunim ne ba na woni na wo no o ma akwada no sika obobom dua obebo dua oban se no akanso obobom dua me bana dase o se ahefa na wo de oba ne koma ne koje de yi no me mane hia me kuma se me fa ne ma de kobogo so e de kogum storm nti mane be hia me ha ma didwa na me de ama no ebe okọ bana ne pa wo ate ma to bi ahye ne nan so na ehwe obanti ehwe mbenenti mi didwa ma bisu ne man nyina so na ba beje de ko eno ono nso so obebo udi se makọ che ne kunu se nti maji mimi ni nyansa nti won so obebo mi dua wo nim nyansa mimi nim nyansa se makọ ade na wo ne oba no wa asem ana ono na wo ne nya asem na mi ni nya asem boy ma ne frɛ me no ena o se me ma beto akona to akona so on be man se ma beto akona so mimi nsi ho ena me se be ma otifie o mo so la wontifie oba na ti we o mi se oba na mi didwa ma oba na bebeje e ma me kola mi ni wo kola mi tu kwan e kwa hwe mi nua bi adwuma mu ntimi mi tu kwan ma me yere e bae e be hwa akola no ma me nyina be fie o be hwa akola no me ba na Christmas mi se be hwa akola eni no problem a sika na me ti di ba ne ba na me ti bi ma me ba na me ti bi so ma me ba no ena ko fa problem obi aso o gi sika na fira akola ne so ba so fo mo obi a onfo mo obi a eno ne time ene time no eno mu de akola ni sa free na ya o de nya wo se ya me se me da be da mu sei akola ni gina sei akola ne SS1 wawura SS mu enti oda so ne papa no ne yere ndi omda so te eti and then 3 days cross say no crossing da beda would take for ama na bo ba na mani nti oba na kra yi ni niam agua ba na mse mani nso niam anim mani o so ntimi ne ntina da efio e man pa bo kra hye ko oro refra kra na ase say wontimi ne ntina efio onko onsesa niam anko na mse mani nso niam anim man na mse obenya dance for so dance for na mse mani nso niam anim o fresh me this phone to speakers na mapa mi na ofie na mse mani nso niam o don fa niam anim wo na on friend papa kan chance on ne de bai nti so be yi na free o de a on fa ne free for be man wo ye adwuma be otonto cast papers ewe akra enti onti kumase akra oba weekend enti oba no mavis no ne oba no te ankasa na we dia misrebusa wo die ne si wo ho kwan se bi a won so oba no obetena won so nchen da be se me koy ya emra me koy se me de koma na ko be ya me kwase me kwa kofa net emo ayini nye no
Okacha me say so onua mu nyina wo area ho. Ofro onua ala jam de akran kokoshe ne nsem say man ma me kwa ma ne fa akran besi wo mu ne me mo atwede. Omune me mo atwede nya asenketwa. Unyi masem na no me say ye akwada no wanyini. Wanyini. Obi a waduru SS1 de kire se ni mu amia kakra. Enti die na si wo ho kwan. Se akwada no one wo betna. So wo boarding. O boarding. Enti die na si wo kwan so one wo betna. Me kwa mpese oba. Fi se na me de ko baby a omuye bibidro hospital mpese oba. Bi ensi wo kwan. Me a mpese si oba me nchen. Na papa nso o ma ne kwa ma ne ma. Na o ma ne kwan ma ne ma no. Ono nso nim de oba ne nso ede akwada no na mu ana. O si wo ma ne kwa ma ne ma se okoni se me ko okona akwa ndi machi obetwerete ede ama ne se obetwerete ama se nya ne ba no. Aha. Obetwerete se akwa nim ho no foka akwa ko babusuafo ana se foka akwa bam ho a obetwerete aka che se nya ne ba no to be obeko skumu akwa yina free skumu ama mo twene di mafiri na me ama pesika de akwa akwa to skumu. Okay. Arafo Rutadu Jamfi ena owo yenim hai. And somehow and koma ye kan se bia nso sani o. Bia sani. Na woni oba wo. Na oba bafie. Na sebe oba hunu nyansa. Na wama ne ba 3 million. Na wama wonso woma 1.5. Na mo ji akwala ni 3 million. Na akwala ni se papa me mfa mawo. Sister Mavis me mfa sika na me ma me de ma me no mfa mawo. Wei ebeye tan e wa akwada so. Wei yetumi gina so e ka kire akwada no ma me se oma akwada no sika biewa obebo ni dua. Wei abufo de wo ho anyanyam bia sai na wo papa ana maame oni akwada no tie a sabe ne maame de sa sika ne ma no na wo ka so mfama wa so mfama wo ho no kura no e kire bibi mimiti we se hoho ba me fie na hoho na ekọ na bia wo san check kakra no se papa soja me ba akwara ketwa gia. The moment nipa de be free ho no, the next person or this can kwa akoma ye papa. Daddy, the papa ne de ma me ni. Enti say na wo kwaku sadiki, oni wo ba akwada no te. Enti a wo be bie wano akase. Ska na wo ma me ba ha no de ma wo no fama me na akwada ne betwichim. Kire say akwada ne hia say ska no, no hia de no de ye. Oh, dear in what day? Baby, I got the dream. From wine SS dear. Sabe unsa. Wabunensa. Tinio man kitten be crowd hodomoa. You allow. Well, yet ye bako. Yabekwa kutie bako. Na ye hunu. Obi ba kwada tuntum kama wote hai. Nyame aboa odini dwa kama wonubogo so na one wo ba na wo ma nyina akra na ane wo mbe wo a sebe obeka se wansi di kura nie jefa support omo didam enkronko omo didam na we dia wanya oba a wono nso support amamo ahwemo ba na obeka kire de se wunim na ma akwada ni ska me bo dua de sebe krache o kan saa na woka saa obotaye ni sentia. Dr. Mankwa akra papa na ho te say otwiri ampo nyankopon na dawroma obade na dum ho ye pa o ko fa kra na se osa no fa de koma papa we wate ono owaduru bi ye friend air condition no se bana kwada ne ye mu dwa no na wo ye ne ho hwe ne nyeyi a wo de koma no ma na duru ni bi no ano no osa yade ne beko wate wa yade wo osa ho wate Dr. Mankwa akra Awurade fie Herbal Center ho na ayaresa wo ena wiei ye ne wasa hia
na yeshia se ya yenim se ayaresa ne nkwagesem no na wo ka kire yen ene ka bi kire me ni matiefo akra wori e mede wase na made watiefo nso wase me transi a me dofo ba ko mazi a wosi ni pani ahoto kulumbo jansin ho na soro nkwanta ewie wa bien ku ha manfo tie uye good me to ncha kese de mano ojoso wadi nyankopon so nhyira ne nkwatenten de mano ami akra we mami asem na kakra nkra mpese mbusan ne se akra no koto no twene be ma no so ana ho na se twetwe kakra bi wo ho wokoto ne twene ne so ahyase no saa tam na akra ni so ene wokoto ne twene ne so obi hihye ho anso obi goto akra bi ma saa na ohwe ne du ba hunu ma me kra no ya yo tamfo tibi kakra bi wo ho a onso bitumi se be ma no ba nsem wo kwa akra transi na beda otweri ampo nyankopon ase na wi enso mechiacha madofo nyina na wo mu nso ada bi wo mu tie ya wo mu fa number no ya wo mu ma wo mu na ya kyekere kwan ewo ema awurade fie ba center doctor na wi mesre ncha kase pa ni nhyira de mo mu se awurade nyankopon hyirehire wo mu ya transi da bia na meka se itredi e kokromoti nsa ho mopo wo wutie me wutie ade akra danse e ba na esoso ya no wikura was medi wachi no aba me se da bu be kom kase biduro for de wo kan kura he da akohyehe ho no kra ni akokodi adanse e kira manfo ne fa dom ye dai ebra eno yesen so ba be traffic case so abeka wakaso biduro for de sanity na akra duro no da bia na metu amanfofo me wo baji me ho aduro wo wutie metie ni ye aduro bibiduro ne yade ye ko ya o muntie ni ye because wo baji aduro na me dikan tufu se aduro akonom no aduro no nya de uhia aduro bebobo wo bitumi kura de obi betumi de wato the whole day bo obu wa ye ne sa no afa ne card no ko hospital se nkrofo nso nso ne ye ni nhia kasi ma ye bibiduro pe na ho na wo fa nso pa free tete kwa me nkroma pen so abedam ye nti se wo tiem na wo tiem ya ewro awie obi afremi nti na me kasa asem yi wo baji aduro ne yade akun o muntie ne ye oton abiduro enye aduro se bia me nom ye na painkiller na me ho na adwumato ans da bi yade no se akoyimi yade ba yade no se okoyi ba se betu ase nti na yede akoyi ba no nti so dia bibiduro na wo no ma aduro die se ka wo yade na obo yade betimi kura yo ya pa ba de nya abotan no maduro no ebrete owo se na adwo so na etu ase ama ho ato intimiti yade aduro wo aba baji bibia na abu yo so ba no unya hwia na so bia se kuro no wo mpa de na the whole day de wa ha wo mpaja uti baade achi a amanfo frem baade be chi no mu kasasre wow wo frem no wo su baade be sin no bo se no frem no sre because aduro no ebobo yade no ne be ku gidigidi because se wo mi akuru ekuru wo mi abete ya no pain no gain enti se wa ante ya na wo ho ntow enti mi wo ti yade aduro krankra se krankro bi da so na se wo se ma ya ye ne nkwa na wie Dr. Mankwa na kasai already fie ba center brabaji aduro ni bi ye transi ya na ye kira kwan de ya ne hia pa bu o ba won fro kra mo so tie wa wanu mu nsem na no wadi wanu na chi no aba ho enti wo tie ma me number na etudwa me si ye ni ba bi o krono no mbosi red park oni butu a yedi adwuma odo ofoka na ka kire do ban se mesi kronom atwa kwa anwa wori abangne no mo usi ade kroso prajafo bi wo ho okwa so pe bosi taxi station okwa de nka hwe do ka se me kwa awurade fi o ka se ho na ya sa wo mdo beba number na mdi utudwa me sori afre me number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akra ya transini ya ka last week na me ka eni adrubi se adru no ye de gunsum de obi o se misuru se me de beso mani so de ohuru ye o de horoso wo mo mbaji bi last week no enne no pa dance ye bana no odin wow ti wa wu tie mi ye we nya de wani afra da bi obi o se me hwa ade a me hu ni ye okay wo hwa ade obo se nipa no wo akiri wo se mani ni so wo me wasi ase bibi da mani so emfita sankrofo na me kasasa me ni wo mudi nkomo we obi wasi nani no aposasa na na kokokokokoko odi abrawrade fie ba center be gye aduro bi obi wasi etawo mani so obi wasi glaucoma pressure ewo mani so saafo ni nyina wutie ma wi abra ba gye aduro ni bi aduro na di gu nsuom odi gu nsuom a
na do a ohuru wani so a boss wani so no betwa enkyene se be yimpe ankasa ebe ba sa de gya no wani be kokokora de gya no aboss be duro muso wani so ato kama akora trans ne ye ka nsem si aya na obi nim se ye ka edi hunahuna nipa adame ba last 2 years 3 years ba ka se wo ma bi e ba me ho na anansa na ni achi sei opiam say tuo ni aboss ano ka se agudie ananse na egu amanfo bi ye tuo ya tuo humu adane ananse ba wo kan se aya munya mienka humu nsam kakra ba ni padu ye humu na aya bibire mu hade ahombone ni edi ase ntene tete no na nanom wo nu ahode ane de pam ahombone no ne nkrofo twire bibire ama ne wo kaka wasem kro ade na ye de dum ye no wo kan wasem ase bia ye bonsam da bia nya bonsamfo ye gini pankwa sure ima wo ma na duro mi ma na duro no last week oba mo Tuesday no ba kra mi hu no ni nyina ebi bubo na ni su nyina efita na me say we ya monsem bi ben yeah de asi akire no ensam wo ho de ensam so ha yentwa so yo se wutiem ya no ase obi ba mo kwotre kwa ye no wa hospital wa ya enko na nsan ne wa ya kwotre kwa ne nko oba mi share duro man na no po aba mo ha ba chia ma be damase da bia me se kasa kura ehia nipa no na duro ho last na mka boga bi bedidi makase ehia nko bi ni koji o mba o man de takrodi na so man tak kase na bi bia wa duro bibia nyankopon de dom ya bibia waduru ya de bia waduru ba so wonim ni ya kanisa na e bia baka se yehu nkotre ko ya de bia esu nu ahwe yetimi kun ni se wutiem na se wudi kotre ko bia su obi no aya na nkwa me de me kan asema me kan ha no ma ye ho aduru bebre ama dance aba wo de fa na bla de fie ba na se obi be wukura no a kotre ko si no owo kotre ko tumi sisa ni pa ko ane ye wo de ankasa nso abu wo ho denden de betimi de bi ato so brana ba na asema mo bo ntimi hu mo sema komete wakogi nyina enko ba me sha aduru no ma no kono me ya ne ho ato no eno kware nka wose mdi kube nsu ba na ya anajo na mdi nsu pa ye ma no ba hodi ni tumi na waduru nti no na ho to no nti se wutiem na se yade akura nkro wudi yade nya nyina ne betumi abodin wa ho ba mmom se bibi wudi ho se ne ho twetweme obi na de aba no ho ana ne ho twetwe atwetwe aba wudi oba wudi fie ba center so wase ade aduru gunsu ma di dware de be ma ho yampo sama be po sa ma ho yamfa ya samna de be samna ma ho yamfa mpuna odi be punu so de be sra de be sra wo de sa wo ma wo no wo wasa eduro na doso eduro de ho nsam no doso da bia me se o habanduro de obi anim bi ene e wo tumi ankasa aduro ho sure tumi aduro ho ba kan se ka wuru ma e ho be ya amanfo nti ya na abo ne ben obi boss na we nyina wa na aba wo nkanam se da bi o tekre wa aka ne kese a wa kra ne makonwa ne aka se so re sunti ya ma bo bi ben ba penfo so pinche nsu a na se koto ye dai e bo wa e kira ye brada ye trans hu mfam hu namfam akra me se nani pa o mu chesi sika na duwe metuma say ebe 95% ye nyinyini enso mu kakra bi no mbenya bi bebre enso no mu de bebre no mu nya bi be fra guba kakra bi no mu de be trance sika ya ade a we honhom oba no ankrokro wasa yo opa akrokro wo de ode abrawlade fie ba center ye be kiro no ma woto ade ne ento ya haba mi o kabo mo ade fa dware frem tugumi so wo bi o sto be to aguso be to ade e ya haba yo moja sem bi anim yankopon de adom yen ebi okra ya akwankyere keke etimi kire obi kura jo nso nyetim di mana kwankyere de ade na kwan bia ma no wo ba ye ho a ye se ye ho ya awurade fie ye de agitwadu ampo nyankopon ni bibia di bonsam woni hwe wo wiase wo se me ne ade ama me se me hwe so be koto asoro me obi di ade ama so so e odia me banam de awurade fie hwe ma me anya wo dia me ba mbaji ma ade ento no ye hosofo keke ba di nyankopon pe no odum no oje de ma no nse wutie na se na wo so di o ya de krankra me tu me safro se awurade fie ba center me number na itudwa me so da sa afre me number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 utie me da bia me trans obitim from doctor na awo de oba wonka breast cancer wonka me kan ho asem e bia da ofidie beto na me nkan ya enkasa me nka o breast cancer ade bra
wo de wo ya furumu ha obia de wo se yade bia da ye mu yo oba ni dan ni wa na fa abrodu ya Awurade fie ba center ye mu aduro ni a kire obi ena mama amanfo nyina ya nim di fo ye se bia me be kire waduro se bia me akogo na makwa dabi e bia no machine ka bi kra na tumdi won fa nka ho ma ba Awurade fie ba center do ba na me kire waduro na tumdi be ma ho because aduro bia na tumdi good aduro bia na tumdi ba se ni pan be kire se bia kofa banchan ye se bia na tumdi ho because madura me ka se fra me no ma we so ye mo deposit no twa hwe a me ya aduro no na me dia magata ba se woni wo na ayade wo no magata ba no mama na wo ho ato wow enu ya di sika tum wo wi obeyi sika na fa na wa fa ntuma nya adwuma enu ya na tum die no wonu onu mama no wi o wi a na katua wo ho enti se me kiro se bia mo aduro bi udi gukura ma nka no anka koye nya adwuma ka se bia na nso bia ma nkiro na tum die no aduro bi wo kura wo kwa akote kura bu a wura hu enu nya eya na nya abosum sem o enu ya nyina tekasa honhom ne ahoɔden wo mu nti na Awurade Nyankopɔn de atutu nipadua dua bi enyi nso ane po obam akora ese de madwunu atrase adwunu ho sese nipa wu nyina na afa na wo kae do so nti na mpanimfo so dua no tuntum so abetwa no fitaa so ena e tuntum anyere ho aduru fitaa no ntimi nya hwi o obebre fitaa no so won so na afa na bre no ha wo no boy ho wo ho ampanimfo no mu dodo mu pa wo yare no aba nti se wa anyere wo hu nei na se yade bi so na se wanyi na se wanzitu ana mo ya akora fi ye tan wo mu do be kontem because kuntru ni ba bia na ko ya bo afa ade aba koko no zukura se du ba bia na koko no na ese hu ne ewu edu ba se na mu nto ne ye nto mu tugu no de tugu no de asidan ko obi wat koko so wantimi asidan tetene so de ne eto ne ye enti se wu tie mi a wo de so kwaye wa de bra yade bia Awurade fie ba se kira wa kira kwan no ni ba bia o ma se kronom okay bo si Red Park oni ebutu o de ofo ka na de o so be si kronom atwema kwa ma roller bank nenim o si ade cross a project bo hwe fom wa taxi station wo okwado so ba Awurade fie ba center project for no so be fa dropping so mu so do be ba o mu nyina ya adwuma ba Awurade fie ba center enti ya sori de na me se wo a wo tie mi wo de so se a wo mu nsem aye de ama wo obi wa se me de abo na abo bibi besiu na nsuo fitaa bi firi mu ba ya na nwu a e friend abo de fa ba Awurade fie ba center o ko nsu kase bitimi sini pato eno se friend free stola ene abo ne ya akose nyina Awurade fie ba center mo na duro wo so se me ko private am se me kan wo di facha me na wo ko moja bebra eno waduro mi chiro bibi emore ne ade odi ahaba bi afra mori ya yedie yo yedi sakoko a obi o sum komoja bebre no na me de saba me aha afra ba ade em de ahem butum wa yato mi sore number na frɛ me de tudwa last kra no ma sore number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 0549 2066 wakuti aduru so abra ya to abra ho hyehye abra na so di aba no wo mu hyehyefo no do na ho na mu hyehye pa de me kan fo Awurade fie ba center ma na agwa no so aduru no bi wo ho na wakodo ama wo se kan no so akopema nya asem de abra bo ba mu aduru mu hyehye wa na duru Awurade di mu nti amen yada se adofo wei eye traditional doctor amankwa papa yi ewo kronom bosie Red Park ono ne panyini pa wada Awurade fie heba center no na se one papa yi ehia ebompu ni mpo a ade nyina bedi aboawo na ebewie yie nso edi amaw sa abre yi a papa yi asori obefre no sese ya na woni na kasa na de wonte ase anase aye wadwene mu kresrene no waboa no akyirikyiri mu edi amaw ma afidie ne na ha witwa be ho meba sisia apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso mi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada we mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778
0572 and 0549 297-463. Pepper Plus Mixer and Mapobudra Mapa. MDRG Edwin Krasoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadia won't be a chrammy. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me, ademinim. De me dia sie wo an say, makoto Dawood 360 capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free se require mu enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu ni pochinyifo Thomas B se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu enkran wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that che ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso nu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mu kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye hene ebe kire asa kire ho adura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be wo Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia
otu borehole no ankasa mechire borehole drilling oye pump installation blowing pump servicing no how bia beba borehole ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o won fidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye bi kohosie we di opogo penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve Odoi no kwasɛm paa baako ne sɛ nipadua ne kanea ɛne yɛni enti na wɔsɛ w'ani ko w'ani kosua ho no biribi ɛfa w'ani ho deɛ ɛmfa ni agorɔ ti w'ani so hyehyew w'ani so kekaw ɛwowɔw ɛprunsuo asɛ so ayɛ wisi ɛnɛ wo bie book mu kora sɛ wo kan ya wo ne yia mesro bra by Grace Eye Clinic ma yɛnhwɛ mfa ma wo abɔfra ne nso de bia wo bo ne sɛ na de sua wɔ fam bia na wo no blackboard ne so ye o ti fa ne bra by Grace ma yɛnhwɛ n'ani mfa ma no ɛni kosua no ɛho asɛm ka no yɛmfa ni agorɔ ti w'ani ho haw bia yɛhwɛ w'anim ɛwɔ by Grace Medical Center ayaresabea hɔ a bibia ni a yɛnkasa 0244 97 68 05 by Grace ɛwɔ Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area hɔ a ɛma renfio nipadua ne kanea ɛne yɛni. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafo ni ade hye Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna moaso eguso a ɛna wiai mutie ɛna wiai mo hwɛ yɛn live oba Facebook ne so na wo seche OTEC 102.9 FM a saa bre yi a ye ka sei dwumadie no e stream live enso ɛwɔ so saa bre kro na mo no ko YouTube ne nso so na wo hwehwɛ OTEC 102.9 FM a se ye yi a me ne wo ka sei ɛhɔ nso dwumadie no edem ya e stream live enso ɛwɔ so na de obeye nie wadama oba so a obɛhye obɛma wunianom nso anya akwanya na wɔnom anya dwumadie ne bi atie na wɔnom anya bi nso ahwɛ saa pɛpɛpɛ ɛna yɛyɔ no but na wia yi kai na hyɛ ne nso sɛ nkɔmɔ a yɛdie ɛne de yɛbɔ yi nyinaa no anuanom ne adɔfoɔ yɛwɔ adɔfoɔ nso a ɔnom taa yɛkyi amea de saa dwumadie wei ba ɛnɛ mɛkamfo Sister Spices na me de ama wo sɛ nɛ utie me ɛnɛ sɛ ubetumi ayɛ aduane na wohunu sɛ aduane ama yei ɛdɛ ɛnneɔma a wode bɛyɛ aduane no sɛ nkwan anaa afrɔyɛ ɛno ka ho firi sɛ ɛno ano nsuo ɛna wobɛdi o yɛ enti ya na mekamfo Sister Spices ɛnso de ma wo sɛ nei tie wotie mi ɛyɛ 100% natural ya sɛ wonya bi na sɛ udi a ɔdɔfoɔ ɛboa wo paa muntie deɛ nti a mekamfo de ama wo ne sɛ ɛyɛ 100% natural ɛyɛ ɔdoma nkomansa no yɛwɔ goat, fish, chicken, stew and beef flavors enti deɛ wobɛpɛ no wobɛchoose from these varieties ɛnɛ hwan na etie me waduane a woyɛ wo nkwan bi a woyɛ wei ɔnom nim yɛ Sister Spices Sisters Foods ene diaba omo na de Sister Mackerel eba aye no omo na akofa Sister Spices yi diaba ne day ya me de wo ka sei wo dwa so bebre enti wo koma me no a oton nioma table so nioma no na wo koto spices wo ko store ni mu na wo kope spices ato a onua edi ba akopɛ ene sese ba utrim eno ne Sisters Spices what ya say so wonso wunya bi ntui se wo ton eno ana sese ye nyina ye to ne ye de ye yade o bradum pampa so ho ubenya bi atu akoton bra PZ bra Roman Hill bra Swame ana bantama edwom ho na bra bitubi na wonso koton okonkran CMB ene okahia ubenya Sister Spices na wonso wakwa akoton wate aha ya number nie bibi nie na wonte ase a frɛyen wo 0243 53 5025 ɛna 0279
0244140940 ofre sa homa wo ya yɛn ne yɛde sister spices aba yɛbɛgye wo so wate na deɛ wonte aseɛ bia ne na wie yi yɛhyɛ wo bɔ sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ mu nso na yɛde ama wo ɛna wie yi ma menkamfo traditional Dr. Dawood na memfa ma wo adɔfo sɛhwini doctor no oni o papa wei okɔ sɛhwiasa wene so a memene da kɔkɔ aboagye kromkwan ne so ɛhɔ na ne headquarters ne wɔ na papa yi aba bebie na so yɛ no bi ɛwɔ asanteman yi mu ɛgye so krapa ɛdane a ɛnkane na metro fm ni wom no saa dan no amu ana sɛ yɛ amene wo kasa yi deɛ Dawood Herbal Hospital ɛdi ne dwuma firi ɛnɛ wa wutie me yadeɛ bɛɛ na edwoodwo wei yadeɛ bɛɛ na abobɔ wei yadeɛ bɛɛ na ama wayɛ mmra wogye wo ho a ɛnyɛ yi wo deɛ yɛ asikyire yadeɛ wo stroke dwodwoe yi ɛde wato fam ma sese wo pɛ wo ho anu a wo hu wo deɛ yɛ mogyaboroso yaka kyerɛ wo sɛ pressure wɔ so wo deɛ yɛ hepatitis B ana wakɔte ɛnam yadeɛ bi a onua wokɔ a ɛnkɔ wa wutie mie sɛ yɛ ulcer baabi a ulcer ne daw ɛwɔ nipadua no mu biara no wobɛba Dr. Dawood nkyɛn obi wɔ hɔ a ne deɛ yɛ prostate mu haw sɛ yɛde rɔba ato bɛɛma ni mu anaa prostate na ayɛ kɛse enti sese wo dwo nso akyerɛ wo kyɛm wo dwo nso wie de bɛɛma hyɛm ne bi tenetene na mo na honom ne deɛ kɛka ho obi nso wɔ hɔ kora adwo nso ne ka no anka ne ho ano wɔ yɛ asɛ ne ho onue bra Dr. Dawood nkyɛn papa ne waduro ɔde ne duro bɛka ho ọbaa bi wɔ hɔ a wapɛ onya bra doctor hɔ na woyafunu no awɔ na awɔpɛ no menses ne bɛpa ho ama wo nso adane w'ani gyesɛm bɛrima bi nso wɔ hɔ a sɛbe n'ani gye as bɛrima no ɛkɔ why because ne bɛrima ne da fam bɛm ɔyɛ ne hwie yie onua wo nso bra Dr. Dawood hɔ na ɔbɛma no apagya wotie mi ohunsuo ntumi nyemba utie mi koko na ɛhaw ɛyɛ fibroid ana yaw ɛna onipadua ne teɛ brɛgye so krapa former Metro FM building ni mu yɛwom duama yaresa unti biribi ase a yɛ number ɛyɛ 0244886437 afei 0201681717 wanya saa number ifrɛ sese ya na wone traditional Dr. Dawood ɛmɔ nkɔmɔ sese ya na wone ne bɔ a deɛ wonte aseɛ bia no ɔbɛkyerɛkyerɛ mu nso ɛde ama wo awia mɛkamfo Sweet P Executive Hotel ɛde ama wo Sweet P Executive Hotel ɛna awia yi oyɛ ɔbaa oyɛ bɛrima na wotie mi a ɔnwa bibifoɔ deɛ nti a yɛ taa wu ntam yɛma yɛ homegyeɛ ɛho nhia yɛn yɛni gye ɛho nhia yɛn enti sɛ wokɔto so sɛ obi gye n'ani kakra ɛyɛ abomination ma yɛn abibifoɔ wɔbɛfrɛ wo maame wo papa mo ba no deɛ wayɛ yie wɔ kuro kɛseɛ mu o bɛhwɛ ni gye a wɔgyeɛ wɔsɔre a hotels akɛseɛ mu na ɔdeda ɔboa ɛyɛ agye w'ani anigye sika yɛmfa ntɔ asase wate aseɛ na wopɛ baabi pa a onua wobɛtumi adwodwo ho ebi a woyɛ hɔhoɔ waba asanteman mu hotel bɛn kora na metumi ada mehu sɛ ma ho bambɔ deɛ egyina yie wankasa wopɛ baabi home away from home wo nso akɔda akɔdwodwo ho kakra ebi a woyɛ wedding bi wode wo groom ɛne wo groom maidfoɔ ɛne wo bride's pridefoɔ ne nyinaa baabi a mobɛtumi akɔda na motumi akɔyɛ mu program no ama yɛ kama wopɛ baabi a wobɛkɔ honeymoon ya wa wotumi hu sɛ me honeymoon we ya makɔ di ani gye wom baabi a ada ne ka ho wo nso bi a meeting bi conference bi ɛna mo pɛ sɛ mo gye room so no yɛsa wɔ conference hall kakraka ɛna wo pɛ a onua tie adwen baako pɛ ne din baako pɛ ɛna mmerɛ wotrim ɛno ne Sweet P Executive Hotel ɛna wie yi a wotie mi ya register no under Ghana's Registrar General's Department ɛna sɛ wo ba ha yɛwɔ 30 luxurious rooms with modern security keyless door locks ni bi wate aseɛ sɛ wo ba ha yɛn conference hall no ɛyɛ fully equipped
with modern facilities. Say ye mene wo kase ye wo restaurant ye be serve ya hoho ufra bonten kura na apeso obedidi abetumi aba ye wo secured car park wa ha ye wo 24-hour daily security enso wa ha ye offer delicious English breakfast. I'm telling you. Yeah. What you say? And ye wo modern jacuzzi stand shower e wo ye rooms no. What you say? Ye wo bar kama e condition rooms. Ya water heater so ka ho TV boyi na bo na wo hwe wa de umpe we na apede yi Sweet P Executive Hotel ehini ewo Kumasi nkran kwa ntempon yi so se wo tra tech traffic light ana tech police station no so free krom na ekwa kenten kro no amangwase eye few meters from tech police station no na waduru ho Sweet P yen signboard si ho. For any other enquiries and now for reservations, your number ni je na freye. Eye 0244 35 8478 0244 35 84 78. Offers our number we are. Ya beje so ya no be kasa na dia wonti ase no ya chirimu nso ede amao. And now we are the fearsome 3. The fearsome 3. Eye Hepa Plus Pavi and Plasmos. The fearsome 3. And now we are your bar or your bema na se wutie ye ne a. Ma wapom de hu hia wo onuaba. O ko ba kra ne da say na no me hwe video bi e ma besia ejina galamsa menam na sebe all tokodo all totai enso na nka ye ma adwuma o ma hu die ntine say ye ma die ya die esensen ho but ema monso ma adie ebo ho enti ade bi wo ho ye ma adwuma nanso ahohie hia ne obremu dadwenti ema de wo ho agim enti nso fi ya mercury met ayemu mai na oba ginam sawahu eho nyina anso afo ugidi se bi kwa he asemwara nko enti wo beye sa nioma we nyina me mantie o se be ya me mabedidie me nso metumi agina na se wa mo wapom de ho man na akina bi wo da ho a hwan na be kwa aba enu nti na me de mbetena fidie yi so a me ka de fearsome 3 ho asem de kyerɛw se onua mane mel friend mane mel Pedro ni bi wate Pedro ni bi be a ye ton ro Ghana ha bia no wo de se wonya wuram na wo kasa wo pe Hepa Plus Pavi ena Plasmos a wawie Hepa Plus Pavi ena Plasmos wawie de fearsome 3 wa wate nka yera ni padua mu yaw stroke yade aka wato form srade adore wa broso ona ma oni padua no ba bitumi woso emoja broso ana se asikyiri yade infections bi na ha na wa yemre wo mpam dwene we immune system ne ho aduru betumi aboa ma immune system na tumi agina yie eye Hepa Plus eye Pavi ena Plasmos ba bi eto onu obi anso kɔ na wo bonu edin a obenya bi woni nsuo wo ye wone topa ye nso wo ho ye number nie unti bibia se de afre ye eye 0542 778572 and 059136789 adafo yempe kwaku sadik emra homane so sesei ababa we die hia no ene se so obi bie na no kaso obebo odua onua edua no ye wo mu different obi wo ho a unini gina ho a wanim na ode agyew obi nso wo ho a obetawa motitim wakwa oba bi no nso kɔ no ba bi no na ode akogina wo wachi na ode akogina wo ɛna edua no a krache na treten awura yi se saa no ka no de a so obɛbɔ no ehu kyerɛ sɛ ɔbaatan ɔno nso ntumi ntina hɔ wa bra me ba be frame aka se ma miniska o no obeye nhwe han se kom fite eku koto eto awea so no enku ne ba no ti ono so be sendi ni bi na bi akrachi de wo kan ye wo de wano asem aya asem no akobɔ na chidua na se koso ni mu a se be no wokɔ ana so oba ɔte ase mponie na obewu enti asase ye frɛ krachi no ni ebusa no sa de kodie ntia ema ni bie na no kan sa no onkyere mu mfa nkyere aja o wa se mi pese obusa oba tuntum a ma me ma akwanya no Coke and Fanta
mo match miniaba masem bi say di kan bra wo ko to akola na to ukunu so na akola na di mfie no 8 kasaguha no 8 years na wanante nti adwen be ne ba otirim se mame ko to obatan de amo se obatan ne nim dia ne babedie na obatan uni abadaye ko to obatotwe ne be maso fasata men de na hu kire wum na sku na akwa ne kona amankofo ne maso msa akogye na kadamanim na akwala ko school a ne boy den a yini ko de ne boy nya de e was international aban ono munye omukwa omsa akwa ni sha omunye na o say mububu be say cut your coat according to your size na me can say cut your coat according to your cloth show 1 yard unti mfa nkopam agwada o de menya owura no wa homa ne so nti ma me ne no nkasa kakra bra kwaku ma ha bejo so na ho te sai bra koko ya da nyame ase we de why you busy na nso fa cha yen abasa yi ababa we bi wa yanim ha ye frɛ root adu jamfi unim no we de misre busa wo unim na kwa ba so oba okay odi asem bia betu yanim se one ne wo ba mpa na akwada no sebe ensa kɔ na ensa ba na no onkonko timfiri wano a o tweten se wonim na wo yi sika taku ana asempo ade ma akwada no a wo be poni dua sabi akwada ne nso ye ne ba ne yam hyehye no wosuro bi akwada na kɔfrɛ no akɔsa ndiska no akɔbɔ na kyire dua na wonim a akwa akoko no bra adenti na wo kasa akyerɛ wo bɛyi Ajaku hello Ajaku Baku Sadiki Ojina sunso Sanena enkasa of ebio mame na ka kire nse wo dem bi busa na sem ya asem na nso ho nkomo na me busa no enti na da ma wonyi ano mfa mame na yenhuru ba bia susan de brode hono fa ensem hawo akwadan finshi anwotweba eto de bia ma mutumi de ahomete eye nuoma bi a ya na ensem fata ahyase ahokyire nti ane eku ne adenti na wa nyina ahokyire ne so na root wa nku ne preko no wa nku akwala no adenti a na mpachiro mu ye mienu tie yidie mebusa wona no me se o minua ebusa awasem na ase na ya ahokyere suku ana akwada ne kono na eye suku ane boarding enam se sa ahokyere kro na ade na sa abre no wa nyina so na ne wa nku akwada na mfiri wiase adentia adentia yima no mihia ansa enye se de na mihia dare mku na enye na uku na enye na ukoto ne twene be ma ne so de yeye uti hwei o kai se ukoto akwada ne twene be ma ne so a eya ne te o sei eya o de decision na me taking there me nu me honda o kai a enya o de unu ho se o take is a decision no e mu de hen da na me ya nyem pensem ko twa front kono echi kwa me sa kwa me se ma jesem kwa kofa no me ma jesem kwa kofa no na o makwan okay eja ho de abusa de opese obusa we de betom ye try say be sanya crutch ne bio yes I try ebra odi sika ne koma o ye ne o kasa waje so afedi e wasam obi abe engage why akwaku sadik okoje lawyer okoje aposa na ye no odi abusa wie me ba cho odi sika ne koma wo ba no eji how many months asana wo san ma ne sika toto no ma de ne eko school me ba cho ni month kora me ne sika ne koma mba na edin week ansana me akwansa from amamska mutro honema wonya sure say wodi hukunu ye wanya na se sia emprempre ye etwa kwaku Sadik mpoa dabi me kura de mfentwa no mpoa wonko kan no ba bia da se kwaku Sadik kura ntimi hwe ne yere ne manti wo na abo makon dabi mko kan bia eninti ba ne sen enna kwaku Sadik si okubo odui sa treatment no di treat akwa odi e benya kwaku na ankasa wa homa ne so ma ne nkyere memu ebra kwaku
kwaku aha ya mo asomra ha kakra ma me why e ya mo asomra ha kakra ma Asem bia no mara kwakoto no ma frɛ nipa no asem bia no se frɛ ne na asem bɛn na sɛ se frɛ ne na deɛ nsɛ sɛ ne deɛ na nsɛ se frɛ ne we na sɛ Krobea akɔka bia Facebook for any YouTube for mutio we na sɛ Krobea me kɔka bia na dwo nti ene dwo de jatensane momo yiye mfama me momo yiye yudie boyiye fatum boyiye fatum yeah. Jatasi awie dia ma me mfrɛ no. On peke kono, o se ma me mfrɛ no. We de kwa kusa de kina peke kono. Ana jata. Na wo asɛm we ya wo kan. Asɛm bɛ ne de ba radio so na de yin na nsa se de ba radio so. Mi busa wa wo nso wakate ho. Asɛm bɛ ne sɛ se de ba radio so. E na de yin na nsa se de ba radio so. Hwɛ Asante mamu ha kwaku Sadik tie sebe uni futufoɔ ana sebe se wadwen mu no a ma menka nyansasem bi ntu trim Asante mayimu sane ye wo Ghana mra amamra oman ni nyina di so na wo bie wado kase mekun emra no kase watreti nipa no enti yetumi de ukogina sene anim e de ukokɔ ma kɔɔto kora tumi twewaso bi wo hɔ a ye de ukotum no saa nso na Asantefo ana Asante constitution enso kyerɛ yɛn sɛ wo bie wano e wa Asante mayimu na wo kasa wo bebo nipa dua it is equal to mekun sɛ wunima nipa kro na wotie frɛ no nipa kro no sa frɛ no na kasa asɛm we kyerɛ no sɛ me se sɛ Ghana ha nyina ye wo Ghana mamra ya sɛ obie wano ka kyerɛ obi sɛ mekun the law will punish you. The police might catch you and put you before the jurisdiction or the court of law. Na court to shiaswa ye be catch re wo say wo why dear nyambra se munya nipa na obekuna ampa de akodam sa na Asante mayimu se wo bie wano ka kire obi se wo bebo ni dua pe sa nipa no waka se obeku no it is equal to okay audio tobo jatase wo ma me nso ma relax ya ma no wa buso asem na pastor de twato aha busa no wie oba no wonya sure say oba no na eteto woni ukunu kwaku Sadik me kire o former husband no etete mu ntem because oba akola wote obi nchen de opede de nko a wonya sure say wona etete mu ntem Pastor David akwada de nke kansem emfa nkyerɛ Pastor David fio for kula efio kula bi number kula mo akwa de me kase okana akwa ni me number me ko fio oba ne je me number ena akola ne de be bobo man na akwa ni gina ho na akwa ne de na wonya sure nso se follow up wa bie wasuma mamanfo nso nsem nkeka dodo de bi me kura me nko hyehyew okay me nko biwa da me be yi kura mamma me ene ko ho ne ko hwa akola no me kura me nko hyehyew okay ana me dase oba ade achi ame asem be na wo pese obusa awurai wadama busa na minti anti free nyanyam bia sisi ade be pa na pese yanyama o da sisi mpese mba ne betra me nchen pese akwada ne bera betra me nchen na edua na o ka so bobo me no edua oba na ka be manaka oba na ka be manaka ntidua nso nyim problem akwa metra me nchen nyina eba na akwa ne betra me nchen o school okay now can be say 10 cities na ode ma akwada no edi nyesa na 10 no ne isu ana dampa 10 cities isa mpachisa sa na de na ho ode betimi no so no a te ne obi ahwe na adwuma wa ye no ahwe ne obetimi atua dizia obekɔfa na kɔtena wo nkyɛn wɔka sɛ 10 ne no ɔde bɛma a ɔnso si 10 yi so a ne yɛbɛyɛ ndɛ
ande firi metie wo da de semban won kai na me ka se koba ne sa ko be ndey me ban ho hia me ntu de ode ba me sum de se wakase wa be fa akwala ni ndi won hwe ne bio a wa fa wa de kwa ene so be ka ne sei da on de mini problem za me be wa obitima hwe wa de da se de kon de bisinu mu yemi na ba kwa firim nti bi nhwe ma wezusu enkonku firim na wo kase wonya wosa na osusu ekwan be na ofa so e ma ni nya sa wosa sa problem ya ekom kire no ekom kire ifiri hen oba na kire je be ma no ntifie wondi kroti bi ono de ada nyina me kwanya enya kula nka akran kan kire me da school na okoye no ena cha for the friend papa na papa ne mfa ofra wo papa ne mfa na akwan bufa so se ne yefuno eno mo frɛ me na me frɛ na me sendis kama akra ne yede ede koy nti okoba no mu ka chen se ya wo sene aya akola no akra ko anka kyerɛ me da me nko so mama me so nka kyerɛ me da akola no mfie be sai akra wo 19 years na akola 19 years nti komo de na unhunu se komo de no ya wo tena hɔ ama ne yemu atwakuro andi fili me kasa wo hu o tell you no ni mo onye obi ahonko okọ akwa papa ne nkyɛn mfie se nie okọ pancho amfa nse be 11 years die 11 years sabre na one ne yiri we ya na net ho ana asisa no one oba we ya net ho sa bachai no okay where we okay mate me da say atiefo nyankopon kan ye ho na sese ye ya me ne wo kasa yi Eja Peter Herbal Center ewo Asante mantem ye mu se oba kontana se kwan so a Lake Road Feyase Pentecost Junction na Eja Peter Herbal Center ebutuo no odi ne dwuma na wie ya me ne wo kasa yi anuanom ne adofo se uyo obi a awo ene ye wo problem na se awo nti sabe abusuya twe wabo so awo nti sabe watetia pansam wa wade ani mu emema nso nhye ne nso se nya manso nko an na ewo etode bi aya na mfomso ne bi free yen enti na wiai se wutie me na wo ye obi a sebe owo saa hawo no a menua ba se free wa wo de ebra Eja Peter de ahaban beto wafu ne so na ahaban no be kire se nipa asomesi ana obenten wo betumi awo ana wuntumi ho eno ye baako be mai sa wonso wuntumi nyim oba no onyim no a enye yi a akwanya no aba ma wo ne se na wie yi amene wo kasa yi no se pressure bi tetew stroke nyudue bi esikire yade bi eno na akwa wo mrehwe no de aba ma wuntumi nyim oba no ebi enamu yade bi eno nso na abetete wa begu so a wo ye ho hwie nye ya Eja Peter Herbal Center so di tutu anamo na bra why tutu anamo na bra o menstrual issues minua ba ni nyina nso tumi account ma wo ne ma ni nyina no bra na eja ne won tena se fa wo yafunu no ja no obeye mu adwuma amo atumi yawo wate se yade a me bobo so nso na etete wo a onue wodi ebra papa ne nkyɛn ewo Feyase Pentecost Junction Lake Road na one no emon komo Eja Peter number eye 0543 369993 Eja Peter number no 0543 369993 se wo ba Feyase Pentecost Junction Lake Road kura de so na Eja Peter Herbal Center enso ebutu a odi ne dwuma na we 3P garlic mixture eno nso ye aduro na Piwak natural health for ene de say aduro we yaba aduro we ye aduro ye nipa dasani se wunya bi na se ononom a eboa ma nipadua ne gire yie na we hwan na etie me a sebe o owo hawo obi de eye pressure obi de eye ne cholesterol ene wosoro obi ni immune system no aye very weak nipa no oje ne ho enye obi nso na pone na poso obi nso kura ho no ya ho no otewa no aho no nso nya duabo
onua ba onua bema se wunya 3p garlic mixture na se ononom a aduro wei nokre ebedi wa kagina mu na abo a wate baabi ato aduro bia nso nokre ne se wokɔ a wubenya bi atɔ na wotɔ na se wuyusu nso a ebeboa wo oba misti heba kolina dan heba wobetumi atutu bi afiri hɔ baabi ato aduro bia wura na aka se op 3p a wubenya bi ya number ye 0248 92 8824 0248 92 8824 and 0201 000021 offers ahoma we ya woni 3p garlic mixture champagne for be kasa onua de wonte ase no obekirikire mu nso de amount and awie me kanfo Volta Drill Limited enso de maw oba be ma wutie me na wuhia nsuo ewo fie hwe nsuo ye nkwa nsuo nimu bia enipa wasetenam eye den na enawie yi se wutie me na se uhia nsuo ewo fie a akwanya no aba ma wone se oni Volta Drill Limited for ebeto kese enawie yi se ye borehole drilling obese ye ntunsuo mfama wa yen na ye won fidipa ya ye betumi atunsu pa no ede amawo enawie ya wutie mi se wo ye obi a sebe waman kwanchan foni bia betu ama problems bia ba se woni Volta Drill Limited for tokesa onua wawie obi ohonmo a ye install pump ma no obi owa ne pump nya problem obi owa ne de no atwe nsuo no na nso efi nko na eba o ma ntuni ye fre Volta Drill Limited for na yemra metuntunu yiye emfama wo yakofa rig machine ede aba ana sa wo ye obi a open rig machine mo amuye nsuo ho adwuma no open rig machine a oni Volta Drill for ento kese na won mu mpebi emfama wo me ba chaw oba kumase ahojo da aban a ye main office ne wo ho se wo ba sunwan tachiman ene doma nyina nso a ye won krabata enso e wo ho ye number ye 0244 299 520 and 0266 43 2210 first ahoma we na Volta Drill Limited for enso ne won kasa na de wonti asie bia no ono mu nchirechire mu nso emfama wo awia fit homeopathic clinic ya wo ahenema kokoben anuanom ne adofo ye ne Jomas company no ben 18 mu junction ne so hwa na fit homeopathic clinic yenso ye di adwuma na ne oye oba oye bema na wutie mi a yade atumi hintawo enam yade ni nti no sebe nipa mfa wo nye hwe wo yade wo nko an yade wa chinchina ye hunu yade no ba bi ehye wo yade nti ye chinchina enfidi ahodo wakofam enso ye hunu tie fit homeopathic clinic for and ye very best and very modern ya wono mo akra mfidie every India e de aba Ghana ha na wo toto asra wo se wa wutie no bra na baabia ohaw ne wo nipadua ni mo no yenseche yenhwehwe wo nerves enden no na onua unya wa hoto wate ase baabia yade ni hye bia no ubehunu yendam physiotherapy akupuncha ne massage kwan so oyawo wo nipadua ni namu nyina no ebekọ obi ohono a efia dore no ye detoxification obi owa ni ntirimu twetwe no obi ayemre wo mpam obi anya namu yade obi anya ani ho haw obi de ye ulcer obi de ye asichire yade obi de ye hepatitis and typhoid oba fit homeopathic clinic anuanom ahwehwemu mapa bekoso na yede yaduro bekawo ama wanyi wa hoto ye number eye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 unya fresh ahoma we ya only fit homeopathic clinic for ebekasa na dia wonti asie bia no ena awiai onom nso ebekirikire mu kama fine pa na ode amaw ena awiai oba yen YouTube ne so a mia minua ba Miss B owo UK mu Asem Beba Dabi dwumadie Miss B onfa ni agrokra
A very good afternoon to you. Nyankopon Yehowa onhyira wo na onye wo kese. Na oba YouTube ne so a mo monitor yen wo ho nyina no ya chiachia mo pa. Na Georgina Afrifa me hu se na wie won so waba YouTube ne so. O say hello nana ya Krobea Asante. Akra ho te say USA, New York City, Bronx na wie men so me wo na Nyankopon enhyira mo na ontutu mu anamon ensie Georgina Afrifa enemidin amankwa aba Steve ena o se akra ya Krobea Asante 14th February no de ebeye bia ho nsem be start me ko chiti ye e wo mukru ni on boys so ne de keke ka ho o start why ade na peke nso ensem pi ne wom Samuel anane e wo kunzu ko dwo krom ena o se akra ya Krobea Asante na we am enjoying the show Nyankopon hyiramo na ontutu mu anamon enso mfansi Gladys Tado ena o se akra Krobea mi wo gidie wa rehemu se Nyankopon adomunti ohoye ena me nso mi wo UK manyimu ena we me nso mi tie o Alex Chei ena o se Krobea na Yaw Asante me nso mi nie na Minnesota fo yenso ya bade mu ha ya ena we yenso ye tie mo na yehwe mo na Nyankopon enhyira mo na ontutu mo anamon enso emfa ensi Nyankopon koso anu onyam kese sene mo so amanfo nsemu bua wo no onkoso anyam kese ena wi akrakro bia me chiachia no abadwafo eburu ene danso manfo yenso ya join show no ya ene day ye monitor mo live Nyankopon nyam kese debra Theophilus ene o se akra ya Krobea Asante me wa atwoma tachiman ena wi Nyankopon ka mo ho ene mo adwumaden a mo nso mo jo Pope Ken Baron ene o se akra Krobea ene oba trap house a yenso ye monitor a very beautiful new day ene ye ne atiefo nyina na asa ahia yi na ye hia se ya ye de aseda ema Nyankopon indeed nice dress mate medase enso ene onso wode a oyo edema ye Linda Paul ene o se akra Krobea tekifo ene wi ya join show no na Nyankopon tutumu anamon fansi na omwa mo ene mo nepa mo nso mo jo ede maye na wi Asem Beba Dabi show obo tenase na yenhwe Linda Paul me nso me die nie mesire Nyankopon na ho bambo ene ne nkwa husan ene wi ede mawo Antonio Paul Kofi ene o se akra Krobea Vicenza fo Italy ena me nso me wo na ye monitor show no live enso ewa ha Nyankopon enyam kese Stephen Ford ena o se akra ya Krobea Asante Berlin fo nso nie na yenso ya join show no all the way from Berlin Nyankopon enyam kese mankranso beposo ena DJ Odesieba ononso eni na bedwafo ena wi ono nso a join ye mpa Nyankopon enyam kese pa ene monepa monso mojo enso ede emaye Nyankopon enhyiramo awa de chiame akra so mna fa me cobra yo etiefo sabre ebredru se itumrika na enkrofo bi a sabre omuhia emmoa ahodo bi nyame adom ama sabre yenya enimdifo bi a se ukọ no mo nchen a saa enema ye bebobo so nyina wo mo betumi aboa wo ama watumi akọ na wonso wade akotoa wa bra boso aha enti sabe me wo akrachifo bi e wo me nchen ha se wo mo ebekire de enti a wono mo o ha ai edin ne de to mani ba ko a me hu ye full time na ne toatoa awoyoyo we de Krobea Asante kotokose ye kono ma yenyi emprebuo e wo kwan so abusuya mamakwa ba papa ye full time no mfa de aka ne so full time ye tutu mrika nko mo de ne ya se ye beba mo nchen edase ematifu nyina haba Tech FM so medase no wakanya full time travel consultant recruitment limited full-time travel consult and recruitment limited. Recruitment nyina wuwom. Hey, bro, fuka kraka bi wo ho. To bo asema me
na ebire di anim yi kyerɛkyerɛ mu baako ma yɛne a yɛnte aseɛ nyinaa yɛnte aseɛ. That's a full-time travel consult and recruitment limited. Madi di ane sɛ obi already adom wato ne sɛ opɛ sɛ otu kwan. Sɛ de brɛ yi umi system num sika ho den na nko weti sika me ko bodua me ko police station ne how bebree ni na full-time for agent sɛ ba bra so yɛ. Kakra obenye bia no ɛbɛso a ɛne bɛ kɔnhyɛ anso a kɔ boa ho a akontu ɛnyɛ pepero. Uni sika dutu ko ɛnyɛ pepero ho. Nti ba full-time a your officer ɛyɛ flexible emu da hɔ a na me adom ebetuma boa wo na otumi de atu kwan bla wonya ha na ma ne bia wachiri. Sa pepe no ne di no dwumadi ayɛ no waso ya. Yo sɛ enipa na ba titiri yɛn hyɛ ase mfiri akwantuo no. Efi sɛ ne yɛ bɔ hwesiri mu sɛ pre kwan na bie obi antu kwan a enka ɔmo mbɛkɔ dɔɔso papa. Enti nneɛma bɛn ne nneɛma bɛn na obi pɛ sɛ otu kwan na mo betumi aboa no a ɔde ba mo betumi de ebetumi ama no akwanya ama no akɔ. Medasi akwantuo de se afna opeso butu kwa na uni birth certificate, uni birth certificate, uni mi passport. Nti idika bitman ubidi Kenya birth certificate no. Na oba ya so ya yebi wo ho. Same thing say me say woluma me ni bi da. Isi am pese me ba, me pese me tu kwan ya me ba birth cert na mo ankasa. Mo bituma abo me ama ne saka. Afi die bi o. Na wa ye passport so so. Na yebi so abo kama. Enu wia ansa na office na ye wo no. Ofi say wo me meti he me oba bi me pese me tu kwan kwa median se me pekruwi sanity so we tie ma wie na say we teacher ni e teacher do ma ko New Zealand for teaching work ti we teacher ni a teacher for nko mo cha de we teachers nko a we teacher ni aposo be che New Zealand ye hye ni se we ba ya so ye now the document abre ye submit document nko na ye fawa afi na ne be kasikasem oba ya so ya enye sanity because ni obi na ubituma nya ofa no anya sa anya obi ne benya nti wo document ne bre ne ye de bon mu na se ye be fa wa ofa letter ne ba wia na so permit ne ba wia na no be kasika ho asem kama for New Zealand in nurse for degree in nursing, degree midwifery and also for Australia hospital nti ye be hia o document no resume na say CV or passport and passport copy na se bi ani pin be here nyina de akọ no ma review ti awade ado na se ye fa ba wo fa letter ba na ye no wa isikasem adwuma kama and this is here dey din kan ya me ba maso ye no en se ye ben na wo ho ma me wadi kan bobo ne ma ye be hia so ma wura office mi kutani nyina ni ato aso ye den mpacho idi pani kro na peso koso me mfa ne se wa ba maso ye na se me ana me ka ba bia mpesa me ko sanity sa mini offer bia me ka to sa de mini bi wa ha sanity okay nyom na fere mbekere wo si bia ko ha na se ko ne se wo ba bia ka chen papa mbese mko Canada wo fa wo me se ana da bi mini bi ho sanity we aso ye wo ko ba bia wo mo se de ben filing fee hwan wo bi di kan ya ma ye sei na se ye wi a mo de fan ba sei ni sei sen na mo so mo de ne tie first place no ba full time aso ye ye nje registration fee wa aso ye nje registration fee wa aso ye so ba visa say you ma hodo wo ba so peshingi visa e bi ni dia o peshingi visa marriage visa tourist visa ye nche mu bebre shingi visa ne ye 29 shingi kan ma kam ho bo ma union they be to say Germany Luxembourg France Portugal Slovenia Denmark it is okuta any visa for be a Poland utimi visit any of the 29 countries and only for a single visa. Who was my bush anyway, Germany or Luxembourg to some question who has Schengen visa. Schengen visa be a babyano. I only young bank statement. Visa opposite or chest oh, now be some bench. You know, be a bet say who say, oh, qua, or banana sabi, won't you, Kruman to qua, be samba. To Schengen idea, they be me twinkle for set and for bank statement, the year Schengen is among for an account refusing for. This is team is here will take. Now say, oh, papa say 2-3 months. People so too kind with a singular. She says, oh, bedo bank statement, crack. Say the baby no. Now one cast of detail the single at the amount. Come on. For you written was true. Say bank statement, and you're legit, and your papa. Go to be now print some and they be a banner 2 for say. Papa now papa to can be a 3-4 months. Be your bank account.
ye mo dwuma kakra brother say wo ho no na bank na aye kama me dia Schengen visa na dia ma because Schengen bia no na say business e be ne hia bank statement unlike work permit dia e hia obi bank statement bia o buy a share na European work permit for Luxembourg, Germany, Slovenia, France, Sweden be bia ye we dwuma ha e 2 years work permit e wo a 2 years work permit process time 10 weeks. And you could be to say Lithuania, Czech Republic, Poland, Hungary, sa areas no. Schengen visa no. You could say oba full time kwana be kan ko natural. Ai wo kasa no me de pa no kure wo mu ni say no. Me ma visa. Agent bi en ho ma visa. Ye djuma no se be bo na necessary document they are presenting at the end of the day embassy na issue visa. Into Schengen no. Meet my friend me bia ya ma wa me refund bibia ma. Nkrofo ntin ye. Into person ko Germany, Luxembourg, France, Norway, Portugal. There were 4 countries that made a higher point of entry. Another work permit. Who them now on par? Who to me could be a person could be. Or they say when you are refund, we see come out. Into Obama say ya, men per refund to ban my kind of credit. Actually, so per Schengen so called German. I mean yes Schengen name for mount. But more permit I will Lithuania, Poland, Czech, Miami. How do you do that? So pay German now. Which me go knock German now. Answer any better us one for we chira kwan na telephone number no tudwa. Bia na obi tikam na osi ebi kura nso na obi twam a akire yi no ye wi a nkomo bia wo ha obi timi any time travel concert ya so e Kumasi Sufulai usi Sufulai na wo de woni atre complex kwan no so wo do ni kire kwan no so filling station be from JP filling station JP filling station what sana supermarket for no so na say Edmonu Junction junction so left corner your office now number say it is my 0504 0504 16 17 29 0504 16 17 29 0532 89 30 25 0532 89 30 25 we ne full time for number nkomo no de pa na emom ye ntimi nwie ni nyina ye wi afre nkomo bi a opebia no ombetumi ene wo adi yo sabre ye betumi aba mo nchen se ye beje akwankyere ebia mpese mitu kwan mpese me de me ba bi ko ebia menim na ni so metumi aba mo nchen se me ba beje akwankyere ana koman be na me koso ye easy me kwa amenya adwuma ye de me kan no em se watemase ma me ne matifo yidini ya consult no itina yidini ya consult nimde bia o pefa country hu bia nya country no kubuga no o pepa se bia emre di no betu kwan oba no beje nimde oba me se mfie du sa bi na metu kwan e be bo akama sanity o pese ku Dubai full time kwan ya so ye ahoye visa before payment o pese ku Dubai ya eno de ye de visa ma wansa na wetu esika Dubai visa before payment then so misraw sisika ni ho a mama brɛ no nsoma me no manwi na akoye storage because ya de te hu bi 24 no menya problem kakra nti no se sika no ho de a ba na yanhyehyɛ no 1 month 1 week awrade adom e be ma visa na ya je sika kama nti se me ba beje akwankyerɛ ne de ende sika bi anim hwan yansa na obehu pani ne na kasa bia nti se mbeduru no obi ka sa akyerɛ me a na kyerɛ se njibi ya hwɛ sisia me bisa we na afei wabobɔ enema moye ne so sisia kwantu nko a ye brɛ no sa akato ne bro na ye brɛ no aso ade ba ko a sisia ekoso wo man mu pa ye sa travel and tour for no a sebi mpreduasa wo mo no de wo mo ka wo mo ntimi nye na sika amanfo sika akodi wo mo ho ne ade no ade be pa ne mo full time mo be ka me ehu se mo de esuna kura ena esuna butokura ena esuna kura konkron mo de ne ye janiwa ye nyimu ni e de na mamo de ne da soronko wo wi a na wabobɔ we na to aso ye bre ni nti da se no akota agent bi a obekɔ no ho also o ma work permit ma visa work permit now within a month 1 month offer letter also money da ho o ba ya hwe ya sani process na tie within 1 month also wonya offer letter number obehwem
salary betua wo incentives wo nyina no ansa na wo do nsa ahyase nya scanner send the back for your permit nti obi a trace ka 2-3 months 4 months unya offer letter me ya ne se bomoni adaho eno apepepe eso unya offer letter ena me mfa ne se why online application me ye refuse wa me hu but normally na nam se ye na ye ni ba on count o se ye refuse ba ka se ebeba obwa ye refuse also the over can no credit no ye refuse full time agent bi a why application bi Canada 4 months 5 months o say ma no ye refuse but or the refusal letter na ma wa we demand you sika to be can say one say mba ye yes and because no na di ye oni say the see at on can no credit say obi hin ka say ebeba ye refuse timi so oba for time timi a enyo ntokwa bia ha ya so okay aka ye bre no sima no ebaako mo woni ma bebre a mo ya boso papa now the telephone number no eni mo kira kwa na tudwa na ye de enkomo twetwe no akwa wiye bi op tourist visa bi op bia say Japan e Dubai bi op tourist visa bia about full-time travel contract within a month 1 month 1 week so pay Germany Schengen visa BBOP bia US conference where 24th of March sorry conference oba yem kwana krum ha yin say US date in oba full-time e more appointment date akwa in cantonment e wakra a unko Cote d'Ivoire unko francophone countries nti uti me we student why application open appointment date wa pra wunya wo dey say for numbers no e more appointment date US and manim ya e wum ya agent bi uti me open appointment date for Schengen countries like Germany you say Germany and France date in ho oba full-time so ya e wi a nya ji sika kama do bi ti mo opo ko school US be bi opo ko school bia na wo dey answer bra so ye na ngi document no we dey a week or two e be gi admission form no amount na fi ya ship process na ase kama e dey amount ti school na opo ko Germany Luxembourg Australia Canada be bi opo ko bia and I say open Europe Schengen visa and I say work permit for Europe for nature for Canada ye we ya Australia ye we so we teacher na utem for New Zealand we qualify teachers for much shadow teachers on kwane for New Zealand ye ndu sika ansa unless or permit no aban na ye me de we nurse na utem so a those did na utem no spouse the main and dependent utem no we no man na akọ iti the number is 0504 16 17 24 29 0532 89 30 29 Kumasi Sufulai baby obi du Sufulai na se hu kwan ofra ya e be locate you no ba office kama ye adwuma from Bajwara kusim ifiada ye nya adwuma memreda mo ya damase nkomo na de na so ye bre no ayepe yetiefo se opese utu kwan a de omo kan ya eye de pa ne se omo de omo wo ho e bi kura na de asiwe ni so se oman we na opese okoso na so e bi a na wo kwa emmoa nti wo kwa de hia me pa no ko na ni omo nkodi nkomo omo bebie ene ma ni so a kire ama wo hunu ba bi a wo kwa ebeboa wo epa sabre ye ne wo mo awie de aka ne se wo be fa number no na watu anamon na wakoye saa hwehwemu no yesere nyankopon se wo kwa ene wo manyina enye ye emfam mawo kra mo na awodadie mu nchia enkomawo happy birthday to you your friend Alice a free ye Oye medical nurse ewo Sehua Sawenso Government Hospital. Ene day obapa wenya afeko e de aka onfie ho. Na wa wukunu Besmark obese ose ene ye wa wodai ose Nyankopon ni nhira. Na ho bambo ene nyinkyere ene yokoduro honhom se ntonkoso antoso. Happy birthday to you. Obapa, God bless you. And ya Bolivia Enterprise and so ewo kumase ha sofo line alignment. Onomo ne multi home no ena edi enimhwe. Na nedai se wutie mi a akwanya no aba ma wo se won so obema nan ya bolto.
na waba yɛn nkyɛn ɛwɔ sofo line alignment multi home nhwɛ ne mu hɔ na onuadɔfo a wutie mie onso one yaba behia na future life smart foods no onso abepe biedi onua nokre na meka kyerɛ no ɛna wie yi na sɛ oma wo na abɔ wo to na wo ba bɛkyerɛ yɛn wo yadeɛ ɛne deɛ ha wo mu a ɛno de bɛkyerɛ aduane kora yɛmfa ama wo yɛwɔ vitamins ne minerals a ahyɛ yɛ aduane mu matɔntwɔm yɛwɔ amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ne nyinaa wɔ yɛnuane mu deɛ hia ne sɛ wobɛba na wabɛkyerɛ yɛn wo yadeɛ no mu na yɛma wo aduane aduru a wobɛdi a ɛbɛboa wo onua a wotie mie yɛ number yɛ 0246 010150 ɛna 0242878090 wofrɛ saa number wo yɛ a yɛbɛgye so yɛne wobɛkasa na yɛakyerɛ nsɛm mu nso ɛde akyerɛ wo ɛnɛ abapa mall ɛyɛ wo biggest online shop sɛ wotie mi a baabi a wobɛnya ɛne papapaato ɛyɛ abapa mall sɛ wotie mi a wofa wo phone ne kɔ Google Play Store ana woba App Store na wobɛ download yɛn app na onua adeɛ bia wohia bia no wobɛnya bia to afria yes adeɛ bia yɛtɔn bi yɛ nneɔma a yɛtɔn ne nyinaa nso yɛ papa ɛyɛ nneɔma a ɛho twa sɛ wo phone ne nyɛ deɛ wobɛtumi de download yɛn app na free Play Store na App Store na yɛ yam na wopɛ sɛ wofrɛ yɛn ɔda deɛ wo pa yɛ number yɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 baabi a wo bia sɛ wo ho kora nso a yɛwɔ akwanya sɛ onua yɛbɛmu atua ne nkakra sɛ so a na wabɛfa wade a na yɛde abrɛw enti fa ho gyimbi na ne abapa mɔfoɔ enitwa awiei awodadie mu nkyia nkɔma mebayi akwada ketewa yɛfrɛ wo akua nhyira pokua nya no akua nhyira pokua nya no okɔ Matters of Uganda wo JHS 3 na enedai akua ɛyɛ wawoda wa wo maame ɔba pasele ɔso ɔsere nyankopɔn ni nhyira na ho bambɔ ɛne ne nyinkyerɛ sɛ nka wo omie wadwene mu ate happy birthday to you god bless you ansa na yɛbɛkɔ no na yɛne ababaawa a ɔwɔ yɛnim ha yi root adujamfi ɛna ɛkasa bɛɛma no miwɔgyidie ware hyɛ mu sɛ mu di nkan ne kasae ɛde asɛm ɛna ɔde too mu anim ɛfa awura yi n'asɛm ne ho yata baako aba just a minute brief me ne matiefoɔ na yɛnhunu nkɔmmɔ a odi nkan di yɛ akrakye bɛduru ha ɔde fon ba bɛto so yi nana abante na asɛm tiawa ne nyinaa ne sɛ ɔse akwadaa no ɛyɛ akwadaa maame bɛgya no to no so ɔno ana ahwɛ na ama ɔbɛdu mpɛmpɛn so yi mfie nsia ni ɔnsii hɔ da ɛmɛhwehwɛ akwadaa no akyiri akwan na mmom wɔ hɔ nansɛn na ɔbaa hɔ ɔmaa ne sika sɛdeɛ ɔka no na akwadaa no kɔ skul a ɔhuu sɛ ne maame ɛbrɛ ne sika no ɔkɔ skul a ɔfrɛ no na wagye sika wɔ ɔno no hɔ na wagye sika nso wɔ maame yi hɔ kyɛ sɛ akwadaa no ɛretwa wɔ no mu abɛn nti ɔyɛ sɛ maame no bɛma ne sika a ɔmfrɛ no ɔbɛmu so wɔboa ma wahwɛ akwadaa no deɛ na ɔmfrɛ no na ɔmfa sika no nsi ne so sɛdeɛ ɛbɛyɛ akwadaa no nya akwadaa bɔne deɛ ma a wɔkaa sɛ ɔbɛfrɛ no abɔ ne dua no na yɛ agorɔ na ɔdie na mmom akwadaa no ɛfrɛ no wɔ sukuu mu sɛ ɔpɛ sika deɛ ɛbɛ fie ɛna ɔsɛnde sika no bi ma na ɔsa akɔfrɛ ne maame ɛsa akɔbusa sika foforɔ na ɔsa ayɛ dɛ ɛsɛnde sika no bi de maa no nti wɔkaa no de hunahuna a ne maame sɛ sika mpo na ɔde ba nka ɔmfa mmra na ɔno mfa mɛsɔpɔɔte ɔno sɛdeɛ ɛbɛyɛ akwadaa ne nkɔnkɔ yɛ akwadaa bɔne na ɔnkɔsɛe ɛno nti na ɛma no kaa saa na ɔka di agorɔ ɔmmɔ ne dua nyɛ ne hwee ɔde duabɔ ne di agorɔ na ɔde hunahuna na ɔsɛ ɔka di agorɔ ɔmaame koraa frɛ no no saa na ɔno nso ka kyerɛ ne maame sɛ na yɛ agodi na bɛyɛ dɛ watumi abɔ ɔbaa yi dua saa abɔ ɛde ne ba da ase ɔde duabɔ no di agorɔ ɔde hunahuna no saa na ɔka kyerɛ wo saa na ɔka kyerɛ me bɛda ase ɛyɛ akɔa me just a minute
sesei deɛ krakye na me ate aseɛ sɛ duabɔ no na ɔde hunahuna awura yi just a minute na mpacho me da se na enche atiefo bi nanti se duabɔ no na ɔde hunahuna abayɛ ya de ne na esi ne kwan sɛ ye frɛ no obenya abotre na wakyerɛkyerɛ sɛ de wɔkyerɛ gyɛkyɛ gyatabai den pa na esi ukunu frɛ no sɛ kwaku sadik kwan ɔte he wo kuma se ya kasa bua de no Makra town. Ofori Kroma Town. Ya na yire ni Mavis. Mavis. Okay. Den na esi kwaku sadik kwan sɛ obɛkyerɛkyerɛ mu sɛ de wɔkyerɛkyerɛ mu ɛtɔ so mu enti ye frɛ radio so anya sika ne de esi so na menim sɛ kwaku sadik wɔn na ɛbɛkyerɛ ethics of radio sɛ Asem Beba na de kɔ radio so na Asem Beba na ɛfa kɔ radio so Mr. Sadik Mr. ethics of radio no sɛ wonima wo de trɔbra na ya nkan na ehu nsɛm ayɛ sɛ de kɔ radio so na ehu nsɛm ayɛ sɛ de kɔ radio so wasɛm yi ebia nka o kyerɛ mu kyerɛ tiefo nyina nka ɛde paa sɛ sɛ deɛ tika ma wasi ɛne